say wodi senseme ewo aposifo nsem ne nam so amana basa ye de besomo video bi aba monte so na kire se ballot papers bi na gu ka bi mu a komisa ne kura de nkrata ba ye se ne aposifo hwehwem number plate ya ba die ye nkokire no aba beto dwase sansem ni nada na nukure biada enim ye beto aso wo kasoa na rahusem efiri ho ba yakonunu sakrachi bi wawu eda kwanchen na ensem ade hye bi kan se wosusu se iron rods ene wakowia Cyber Security Authority mpanyimfo de ato dwase sabre ya yakwa bato so wonia what you one will be send no link bi ma wo se ebia presidential candidate ABC wa sekreke so wa cho credit wa cho band wa cho seya ya yenye ahweyi afofo bebreka ho ya boaboa no ya wie ye de eba yemfa seda no ema emu abofo perfect series se wabofra no wotifie wo kosuku buku be na atwa ma na kenkan wo modie na nakafo ne Ghana Education Service sajati mu no eno na de bia bebo de ro ne dia ma so wonya bi makwada na ebeboa English language busa hodro no wo homa basic kwankosi JHS3 award people history of Ghana RME computing creative arts busa hodro nyinada wo modi bia ba ne ma na wo mo JHS level no ya na kwakoya RME social studies mathematics science nom buku bia BJHS for mo so mo de ka ho wa mo afei no kwakoche suku asenom ya na kwakoya coloring writing printing and drawing wo mo mesro ni nyina da benya bi dia ma kwada no wase menka njo se language and literacy numeracy phonics buku bia da keji for no mo de no bebre na wo ho school sa hodo a mo twa ho hia mock exam term midterm exam mo famra obesate question no san supply way lekeji bia ni ba bia kuma se eputo da no wo ben station no a Enkranda Suman first stop na behuye ahomani 0243 299 938 na 0540 755 465 mesraw adwuma bia pie wo kwa US abroad mama kwa ye adwuma sa physics na chemistry teacher wo degree nko dia ene na bato wadi ye physics ne chemistry teacher sa kwa US na won matumi kwa kira de ewo ho sada ne penanis construction workers plumbers welders electricians emoma kwa Romania men makwa ye adwuma wani ji ho de chie bi na nani ji ho amane mfre 0244 213 187 na 0276 221 939 na 0273 635 765 Vitamok nenso ano ne abusua enei apomodin mapa yenton ewo store bia mu ewo manyimu nemom eye nioma wo bedie ene de obenom akoni padua no mu no ene be kire ebeboa mu apomodin ho nsam bibia gina yie enu nti na ye kanfo Vitamok ano ne no de ama wo se na no pai kopebi na no nom na bibia nkoso ye wo ni padua no mu emfa ma wo wonom ne be pia oman Ghana yi mu finhia duo no ye nya wo ho asem boni bia nka ye Vitamok no owo na horo ewa dwaman so ya Vitamok choko no eno ya Ghana koko ne dia ya wunya bi no no ma bibia koyi eboa ma mmofra nyini ye eboa mpanyini so ma pomodin mapa eye won chefa Vitamok banana wo ho strawberry ni bi ni wo mo anu ne ahodo no na ewa dwaman so caffeine sem bi anim enti emfa ho ne health condition obi a etime num bi ma bibia koso ye calcium ahyemu ma omega 3 6 and 9 enuanu nu ahodo na wo mu unya bi na no no ma bibia be koso ye Vitamok no ana ye kanfo kope bi nom na enioma nyina enkoso ye emfama wo na jebo eja anya beduru eda chena oman Ghana to santene na yakoto aba eye kanifo eye wo civil right se wonso wokọ na wokọ kire ukokromoти power enti chena no enya duru a wo ye Ghana ni ya yaje wotum nko a se wutimi to aba ne bi mane yeye ne de Oteke FM yetawachi ka kire wo se kọ na ekoto aba bo a ma yenya kanifo na wonya kotim wi a ba betena fie so radio na no hwehwe oha animyenu akiri ponkono no na wo dia to Oteke FM bama kase yi so ne eto form afa bato ho nyina eha ena yede ba abesomo yani ayesomwa wie eyemienum din mame adwoa nyantatando meni abrewa ba Kofi Chumesi Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi samna nyaba ne senti ensama wodo ayaboabo no sekase awie yensongum emfa emamo ara wosem afri afonkwanta eba emu oyapa enese wokopiemu ewo ho a Bretruba hotel a ewo ho eja ahyase ya na edere ewo ho ema adan bi ya ewo ho de womo hunu bi ekire se nano ahomachi ya obetu 30 nim ade ba bachi ya enu mu hu se Bretruba hotel ho side no
eni agya shase ya edale na wobi nim shoso a ewo ho no etisi mu enkofo fridges ahodo machines ahodo eni adan bia wo de agya no etosom asabre ya yakase de enkrofo ni adehye bia wo de womuniama bebrenu a ne sika ne nyinada ahwere bonum na adehye wo ho wabra ya ma ne bofuo nimo Solomon ene mame akua asarebia ekopie mu wo ho no de to manim sa sade ade ye wo man kan so mu kra se bibi betro wo musa kato no bra ne akwa bato so nkrofo ni amahye ne nyina mu wo besra ban wo mom ka bie wo mu wo mom ye nkrofo adoye se wo momra ho na de ato wo mu yi wo mra meye gonom emmoa adehye bi abrahosam no se de si ye woni ye di nkomo ensam no ebi eni morning first media modi kan ba I from side entry 2 a.m. na I don't start be 2 a.m. na start I am shop how national a dos na shop na kese pa ya ewo na me tia ka say am fapi the pade nyina se ewo ya manfo be share duma risk bia na bitu da kofie ya machine you say ya ka say ka ade be share nti mwadi hia mbofra aban ho aban ete Asem ya omoye because they say the edrin pa minimum amwe wa ha in fact junior me do something no me the way a jere so abontino eye me wo say nkonye si ho bibie ni ho gas si ho energy bie ni ho aye beda so ya you say eja adal right say ani yes na me de kan nai na bra bi no mobile de na me de ni na shi na eso Fiji na muom dance music microphone and 2 something and say early 2 a.m. say say be 2:19 bibisa your one 18 did I say hey koso na ahye no podi e ba na ye ntokwa mani no moku and then there am pato mo yes akwa share there nti am say 30 minutes crime ba 10 to 20 minutes me say oba sansu kem on we team hey nti me ba na say jani ye den like a dema asha say I shigidi eye kiosk na obobo odem nti kiosk na say ya packing nua kakra egu animu nti ejane sha say fi animu no ansa na ye den ets ni kiosk nti e ba den na say aje no hokra nso huni na nso ye nua nti no so ma na say sana ye ba den na say ejane si fire service fund no kroma amam do tonsa but mobile by nentem no dey unzina say your man for the media go like questions go we busa and sample no ma conference like case near room you too much my first mama will be location we have a quantas na go to a hash like I can't say where your school on attitude na obusa me say e den na eshi na me say obi fie na eshi. Do you believe say na wakate ko ni so wiki until we confirm case no some matwen ya like ko bi am baba na me am san so film so no san so bisao e den na wo say e shi na say fine amount for the obi agro company they are also taking us for granted I say because some amount for the agro nti no ko ne ba no mo so the eden e bisao some silly questions bi na say I did be on no the be who say roller but I need too much maybe chedi o mo che to be honest because men shiane hadie sana do no traffic bi any baby nti nke be so far so mbedu nti fire from the mama nta abusia ara wosam wa asi eni ade beche no pe ya wudurafo nkwanta baabi abretuo ba hotel no ewo no nkrofo dan nkrofo shops ahodo ne womunia mewom ena wote sama me ba kokora de kasa ne ma nyina shi what can say na ye yay onkafra ye tonsem no so na ye de mu kowram e wo flaumantam no mu a catching of mansin mu na ye de mu aduru na se break say immigration officers e wo hono mo wo mo abadwuma son pa se na ye nyina enim no eda kyena o man Ghana beto aba
na omunamu ya o mayere bambom bom pempa heavy ene ne mpotemu de wuramu ko vodomi ko togo ahye so honom no ena omuhunu se krachi bi ne nneoma ne nsem bi a woda na di ni suban bi a woda na di no ma wo mo yese wo se wo hwehwe ne nsem bi mu eno na kan ho bi ema mo ebopini no ene hwehwemu ahodo koso na krachi ya kan asem ba betodwa se efe no Abraham Ahiebu okọ Akachi North mansini mu a wono ana ye NDC amanyukuo no constituency secretary ewo empotam honomo na empanyimfo ene no edi nkomo no de kokọ wie ene se ballot papers ya edachina ana Ghana ni bia ni behunu bie ye bekọ akotintim so no makọ booklet ne miensa ewo ni nsam na wonom kire mu booklet ne ba ku bia wo mu 1000 papers enti miensa wo mu ko hunu ye na kyese makọ 3000 ena akwakodi constituency secretary ne nsam eka ho bi emom hunu se ene ba bia nwusie bia frinja kokọ ewo ho nte wo so mu koso toto na no ene omu bonu bonkum no mu boni nifa omu bonu bonkum no boni nifa eno na baba da die ya papa yi ono ankasa gi tuma wo kire se papers o mahu wo da kachi no o makọ 20000 ewo ehonom no mu sanse na wo de ya den unya no he ene opanyini ba be kire ma kire wo mu se Togo ahye so honom no ye wa adihye bi honom a omunim kwan fa so to aba ye beto aba be wie na de ahye no bebre eno na aka hu bi ama wakofa sankrata ahudo ya wode kompetem honom akọ kire wo mo honom kwan a ye fa so eto aba eno kan hu bi ma ensam no ehwehwe immigration officers ya so yie pa enam so ema wo kire eye owura Abraham Ahiebu constituency secretary edi ne kopie mu ewo Akachi North mansini no post adwumakuo wo honom kodan no ema wo mo ya wo bo manhwehwemu mapa akoso ebio enkrata ahodo a na ewo ne nsam wo no wo magine nyina edi akọ Akachi North honom abato commission so eye edi akomo mo se won hwe sa ampa eye enkrata ye di bedi dwuma wo manyimu bi ena akwakodi opanyini nsam ana se breka side ye wo aposifo nsam a wo boa ema nhwehwemu mapa akoso na ni nyina mu na bambo adwumakuo no hye Ghana fo eta omachi kire se omo ye do metimi bi aboa ema pepepe yo nukuredie ene atentere ne adadi ewa ba odachina oman Ghana ye beto no emu party ben NDC constituency secretary ewo Akachi North 23,000 ballot papers. That's the Baba Fontentan, Swan for Canon. Say ye be a senior be a posy for Mom Hunya, Banisi and Sana tension a back room. I could be about to come and some doors to do. Normal evidence. Now, some video ya, ni will be a coffee paper, see be the asin hay. Now we are one about Abba Fontentan feed the show, and your cabby, and your white paper capibi. Pepper see a big gumma. Chia rubber pa, ye ne rubber cram free. Eba yan uncle for say, na about what you crown, I yan 2 ye. And about peppers and uncle for sure go came one de quahi. And your babatro commissar, no ye ba says, Sadi and Muyanum, and your mocassin bia, and your munia many bia. And Tinessa dear, who was social in the media, Nessuano, and free one. I can't be crowned one much on cratter my posy for sa aquabani say ye. Woman no so do so asam no yese hwehwemu no aso ye bia ete sen no omuhunu abato komisane de betu dwasa womo de omoje de se enya bia na video ne kura ba ya no wa bia wotie ye ya wode waso ato fam wo no wobehu se womo ka se voter register nemom enya ballot paper sade na nkrofo eka no eno emu na aka ho bi ema sabre enfonyina ba ne video sa hodo ba ya se ballot papers ya de kwa ahafo no enu obi edi agu ne pick up mu ase was smogili oso de kwan yo ababa beto dwase eye printer copies and voter register ye chichama political parties ebie na nipa no wonu atwa ni bebre ya na egu kanim enye ballot papers ha no mo kire se empo ballot papers no ya de kwa constituencies ahodo no a electoral officers ka ho aposifo ka ho the various political parties enipa wamudin wa aba tronkrata so se kwatro mo so ban no ya 12 obia de nipa beba ansa ne beko polling station centers ahodo ayede akọ enti yenya papers ne kwase nipa ba akofo bi won fanko enkrofo wanim nyina ka ho na ye distribute papers no de kwa various centers ahodo am yetumi kwatro aba no enti dia ba montene so some papers ne bi enegu obi ka mu no ade kwa ha no bombo akira se hwehwemu kakra gon magye aba beda di se enya bia nokura bia da eni sa ensem ananwa da
eba ye no emu yɛkɔ Kaswa Crispo City ɛno ɛwɔ Awutu Senya East mansini no emu ɛwɔ mfinfin mantam no emu na awrehosɛm a efiri hɔ ba ekyiremu a yɛkɔ kohunu sɛ krachi bi a yɛhwɛ ne nyanyama wanya mfinhyia no bɛ sɛ aduasa wawu ɛda kwa ho ne mogya yɛ efiri ne hwenem no nanumu ɛba no akwakoyɛ awrehosɛm paa na ɛno ɛna adehye bi a ɛwɔ hɔ no mu ekyiremu a krachi no wɔyɛ Liberia ni ya wɔbɛpim ɔman Ghana yi mu ɛbɔ ne bra na edian omodi nim no mpatam ho no ma ya 7 cedis ene waje din ye pan ba bia befa bia 7 Ghana sa ena wo mo de frɛ no a ene da ya na se eno atwa mu ya ekohu se woda kwankyen a waye nyamedia na eno ne kan ho bi man sentwerefo hwehwɛ mu kakra wo no mo eyeye wo bia ntimi nyi nanimu enkyerɛ adekropɔte a enam so amakrache no atɔ ne nanom ɛwɔ nsie do na mmom akɔyɛ akɛ yɛse de amanfo ekeka ene sɛ wosusu sɛ iron rod ena krachi kokɔ wie enam so ma de hye bia wɔ ka so afifi mantem hɔ abro no a sɛ bere kasa de wagye ne nkwa ɛde afiri ne nsɛyi na yɛtoa so dia Cyber Security Authority empayinfo na de nkrata ba monto so a we wa mobɔ Ghana fo nyina da kokɔsɛm ya ba be kwa batwo so no ene wote wa no obi asɛn no wadamfo sɛ wo nipa bi o asɛn no link bi dia ma wo sɛ presidential candidate ABC sakleke so wɔcha wade bi a data bundle bi a credit bi a wo mo ye giveaway ni ama ne de bebre ne link die wo mo sende pa Oma bogana fo nyina kokose sa link na circulate wo social ne media ne so no wonia wo bi sane bi magwa hwe no amoso sanse wo boso a ebisa wo din o phone number wonia ma hodo bebre na wo boshe mu ebia no mo ha wo ne ya jejejeje sa information ne nyina gu ho na da chi bia ni akire wo mo dia bewro bi wa ba bedi wonya enti Ghana fo ma ye ni na ho ba sa bre ya wo kyena kwa ye kwa bato so yin woni a wote wonu obisa ne link bi ma se oh bo udin hyem bo we kra ho twro we ya information akodi ba bi bone data no wo mo boaboa sa ne nyina no ne awia wo mo de aba abetake nkrofo enti nkrofo mo mani na wo pa sa link ne be sha ma sa message bi no so kwa click so sa verify bibi hwe no wanye ahodaso ye nyina ya ma ye ni emra ye ho so se ye kwa batro so se ya bibia tumisi possibility na bekɔ baabia enti so obi bomo odi anya be fontentane so na fa odi ma me ye mi sei enya bia enti wo mo sra Ghana fo pa ade ne kwa na ekoso eya na bodi o phone number wote he ya je particulars ni nyina de agu ho ya hwe ye beto aba na wie no e kira sam no na kwakoye bebre enti Cyber Security Authority fo ena de ensemo nyina da abasa Ghana fo wo kina kwa na ekwakoto aba no yamma ya ni na ho na sani ya meye security social ni media ni so nyina da yantwe ye ho emfa emfiri mu ewie yenyina we so nsama hodo aboabo no ede be so mo o kira ho ada ntamu akwakoto aba no yemfa ensisamfo ofa John entwi bosiako labo papilo enoba efia aboadoa ejasam wo mu nyina ya aboafo akase no emu yene e be so mo no ye mienu din maame adwoa nyantatando meni abrewaba Kofi Chumesi akura ye tena ya koto ene onam krom ne krom te osai nkofo kromo barases environment ni nyina no generally I come must baby I come ene kra no traffic ni nhyeda ni krom sa debi se kofo bia ye come baby ye di amachi wo bakura wo peka na edin ni hoche ne ka nhyeda ni krom sa o mama oh nipa no betu kwan a otu kwan no sa manfo nso kɔ se afi we no free buses abamu pa yes omo the buses free buses abamu akura ye adwuma parties major parties ni mienu nyina oh ya the free buses abamu yeah free buses abamu enti a chine nyankopon ya adomo a oman Ghana ye to aba kokromoti power enti emfri ochine memene ne kwasie ejoda no wura ne brada no kwata de bia ya clear ne hu they say the ID cards ni nyina si charge ya charge ne mi na no pay me sorry ya na mkɔhwɛ ye
And yes, sir. Me kwa ko hwehwe o. Me say me sa ko verification of the ID card. Da ho e bo ho se meter. Enti o china nso meto me de no 9. E me de 4 na meto maba. Yeah. No 9. And I'm to maba. Na no kan. Wa ka che so o kire mi na e secret no. Eni o man so wom. Me to maba ne no 9 kwa. Nyankopon mo my Ghana. Na me so meto ne no 9. Da bi men to no na. Obi a won tab fa tab men fa me tab. Dule. Yesu sampa boy bi ba na efen Dule. Na abatwa ye koto no enya asumdwie. Na me de ba se ya me mre wa ne me nkokora ne de onum hia futuo dodo. Ni se nti ne se wonum a afutuo no esese koma wonum pa eye mabunu no. Se gidigidi basa koka yese confusion bi ebebe bia eye mabunu enti wa oye bebunu wona meka na me de a kyerɛw se wo mefa abato so ne pai wani a ya pai ne kwa politician will use you after you see it dump you enti se wo ma politician use you na wani pai ebi ansin kran akoyi a wo mo call match akwalkra se yesi wawu wo mo call match man ani ko pai yi yesi wawu wono o wakọ enam so yetwa obi nan obi sebe wadane yarefo akadem wo wie ne ma compensation asan ya die se shimpo yenya to wie na nipa no hunu ni smoothness level asa o no salu sukra de na ebobo bo asa wa wuti anya yensu na akowie wa fiase wati ase ne ati akra yenhu so wati ase di enfie ni bia ko di na no aye ko menhia medium prison ade asam nam ka kire o mabunu nko a the rate at which I mabunu go prison no mabunu nko a adwa enti nyankopon kam mabunu akoma ochina ye koto abei obabunu koto de se wo be observe a menye gidigidi wo ho na wo ya posi be chew se posi chewa se wa namu a uni obi de fe so ubepra obi kura betumi afamu awu ofa ahudie kura wo hu so ne yaje hwemu ye hwesiye odi obi ahia wa wo ma me hia wo o ma me nti ase a wa wo behia wo odi aje bi a wo oge hia wo sure ati ase enu so hia enkoko ho madam ase adofo ni ade hye ye nkase be ma no ene ye course no wei eye afofi demu kase ene ye papa ene ye nananom akuafo nyina nso ye mamumo ene adwuma pa ye mamumo ene yo mo aye bi na mugusu nso yo monkoso anyo frisese kuani ankwa ama o my Ghana ye buada meti ha se menwi bi anka mintumi metena hankasa na anyanyam bia namde so ube no monkwan ubedi fufuo obewe nam ni nyina ye akuafo enti akuafo ye mamumo ene adwuma pa metwa me ho aba ye beto aso sese ya apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Ane, say an answer. Ubeje the same wife, you tested positive. I am no. Says he a malaria morning yina. I'm yina negative. Adia ho. 1 hour hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye, afia, one more tour, and one numsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the plus mox mixer. One no to malaria and asekura. And yes, I ko doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quada when you feel to me no our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Crato Yatum. Order for Mammy Missa was sembio. The Baina ope bresse. Okoisho nipeduamo. Said you nipeduana qua. Na who density. O brabo. O sa. Cholesterol and aside do a womo or blood group or genotype so ye AA AS and SC Sabre may comfort by grace
medical center de ama wo say nhwemu bia bra me nchen ma ye nhwema wo ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de ko fitem kwhwe se bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bo motia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem nyetimi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also woye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG Ejodin Kratoya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Asem Beba Dabi. Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Sayase amanfo akabia. Oma futue usum say. Enya adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a one ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ ɔso obɛtu ama wo wadwo wate okay mate ɛne yɛda ase na ɛyi ɔma ayɛ a wonya wɔnom ne wɔ mo da no ɛyɛ a ehefa na unya wo mo bebre na ya ashawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa kwan be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo mu jeja mo ana be flow o ja o bit make a short once o be a short enti wo kwa na wo de he na me ko de me ma won debate me price me meet me enti wo price no na utimi ko say e bia 40 cedis and say bia 50 cedis bi 40 cedis na watua ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua sisi na ase ne bo soro e say di asha wo de bo kosoro omo nso atutum so much first and they say first ukita 26 kura na utimi nya bia na 30 cedis ba sisi de nyina ne bo akosoro sisi kire wunya say 50 cedis bi at least kura 50 cedis bia this bia onya local one bi dia in local we say o ma bi wo like no men kan say no ni levels in share ni so bia ana ono no hu se bia ono bia o share o fan ge bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no ese ya wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu se we uniska unti wa ka sentiment ko unti mi take wa tu se yes o kwanya de o ma chance ko ana o short dress mi kra na o timi ka se onya ni type
Yes, omo local ne de omo no gina so. Omo de omo yim. Omo no so just say. Ni first me the local one na me call but omo hu omo ultimu say form we de car escafo la ni bi ni de me want the intimate me nko. Na okọ ho a eya enka wunya omo nye local ne bi anka ope. Oh me na me ko na de be bo me ase me kwa say me hu beto me ko na me pe. Me no oba be da me hu beto me enu kwa ne ade na e manije. Oni oba da ade na wunya free. Me no oba da dia ase like me hu se me hu to me. Ase me hu se adwendwen no esote. Ana me ga se ntam bia adwendwen dawson. Enso ka ho. Nti so oni oba da dia. Na me ase me hu to me. Me na sa da wie na me sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya chance me sa akọ. Enti wo de da bia. Me say that e dey bia this minister. Eba ni papa pa ni o. Asem na ye ka ni say ya ye ka ni say no. Enye abontensu o. Eye eba ene papa. Me de wo mu nyina ne say. Wa ya me 419. Ama me that time na nke metima to prot. E na wa mama baba be si dan wa asase no so. Atu ho nsa and dance for ho. O mu nyina. Eje oboa. Ani igwe. Oboa. Meba obetu nsa. Oba. Ensa nyina ka ho oboa la. Kasagu ha. Ma me ne ba ye no. Oni igwe 220 cities o. Na ma me ne de ma. Me yire o ma 20 cities. 20 cities wa pa. Mi do nyame ka. Ko kunu eto ne say. Man to ko dia. Father me say dance for ho. Dance for me. Kasagu ha. Wan suro we ya won suro ni pa dia. Una wen paboni ni. Tie Bachiru. Dia me pesa me kire on say. Bre wo ho ase. Me mpega me mu o. Na ade e wom ni say. Free me kwala abram. Bashiru. Yes sir. Bre wo ho ase. Me say me 43 years. 43 years ni busa ko say. Ni say na madie. Bashiru. Ah manya sika. Bashiru. Wa hiti dia ni epia bonten na ko na mfra manyunu mfa ho. Odo ano aba. Ile. Asem Beba Dabi. Jatabibo. Krobea nye. Jatabibo. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Jatabibo. 102.9 FM. Jatabibo. Acoustic. Okay. Adafo ni adehye ena wiye yi moma yema yenho ha. Awiye yi moma yema yenho akwaba. Na yema yenho yehyiehia. Ene
ɛyɛ fiada asedanka awurade nyankopɔn sɛ ɔde ɛnɛ enso afem yɛn ɛnɛ wia adɔfo ne ade hye yasa hye bio na ɛnɛ dai no yɛba besom yɛde adesua ne ade kyerɛ dwumadie no ɛna ɛbɛsom baabi biara a wo utie me awia yɛbɛmo aha na yama wakɔ aba na yɛbusa sɛ ompo no emu nso ɛtesɛe mede de Krobea nana Yaw Asante ɛnɛ wia yi ɔgye amanie awia yi apɛsɛmakana nanie ɛnɛ wia yi Krobea jata mene mapamfo yɛhyia wo baabi a wo hwɛ me ɛnɛ wia yi woba yɛn Facebook live ne so ana woba yɛn YouTube ne so a dwumadie ne itwagu na de obɛyɛ nie wadama ɛyɛ ahyɛ those of you on Facebook no sɛ nyaba bɛtɔ so de mawo a o sɛkye yɛn na sɛ uhunu a wadama ɛyɛ ahyɛ sɛ wo hyɛ a ɛbɛboa wo ama ɛnepa atumi akɔso unua bi benya akwanya obenya bi ahwɛ unua bi benya adesua ne bi asua na ye nyinaa yaka bom ɛna wia yi na ya kyerɛ yɛn ho nso adeɛ awia yi nkɔmɔ a yɛ ba bɛbɔ uba YouTube ne nso so a sɛne ɛdam ɛwɔ Facebook ne so no ɛdam ɛwɔ YouTube ne nso so saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ ɛyɛ no aka yi ahyɛ ne nso sɛ YouTube ne nso uba comment section hɔnom a wode adwenkyerɛ ne bɛtum yɛbɛgye ne yakan ɛwɔ afidie yi so ama obi biara nso atibi awia yɛwɔ Be Love Radio for Spain for a mo monitor yɛn show no nyinaa no yɛma mu nyinaa ha yɛkyeakyea mo yɛbusa sɛ mo mpo no emu tetete sɛe ɛnɛ woba United Kingdom ne nso mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ awia yɛwɔ Sahara Radio ɛno nso wɔ UK hɔ a yɛwɔ Brini Radio yɛwɔ Amansan FM Abawa Radio wɔ hɔ ɛna Patmak Radio ɔnom nyinaa nso wɔ UK man ne mu ɛna wia UK fo a maba ahoma ne so nyinaa no yɛkyeakyea mo yɛda mo asenso sɛ maba so afei France fo mo a mo monitor show no ɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV so nso nyinaa no yɛma mu nyinaa ha ma mo akɔ ababusa sɛ mo mpo no emu tesɛe yɛwɔ Dache Hima Radio ɛno deɛ wɔ Denmark ɛna Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America brichimani mu ɛna wie wɔnom nyinaa nso abɔ ademu abiebiem yɛ adwumadie no etwagu sɛ woba Facebook ni so woba YouTube ni so ɛma awemfi sɛ wobɛwura comment section hɔ na awie wadwenkyerɛ bi a wowɔ no wode atomu ama yɛn ɛnɛ saa brei ɔba ade akyea me wɔ ha ɔbɔ akra good umpom to say nyankopɔn adom me ho yɛ pa na so so nyankopɔn na daroma me nso me ho den yɛ de nyankopɔn ɛnɛ ɛyɛ fiada say aka dɔnhwere dunwɔtwe kachika minute no aduonu mienu na Ghana yɛ kwa akɔto aba ɛnyɛ dako bi ewo enu dako sɛ so ate sɛ nyɛ 24 hours dabi enu dako 18 hours. I just say we 6 hours here free so. 18 hours na Ghana ye kwa akoto aba. They say 22 you just say. Oh seconds ne dey say. 7 hours kra na free so. Ebe wi agusisi a, ebe wi agusisi. Hey, what you say? Very good. Techika na be bia the dem. Sure. Eba say ya, eya na enuome bi ewo hɔ a ɛsɛsɛ enipa ɛhyɛ ne nso. De ɛsɛsɛ nipa hunu na nipa kai ewo ne trim. Ɛne sɛ abatoɔ ɛyɛ adwenkyerɛ sɛbe ɔman Ghana yi mu deɛ yɛkan yɛ deɛ elsewhere yɛtu nyinaa na yɛkan kɔ yɛbɛto awie yɛnwie kura na yɛhu sɛ baabi a wei kɔ baabi a wei atwe wei mu aduro deɛ wei adi nkonim saa neteɛ na hei deɛ sɛ nonum no nya bɔ na sɛ yɛkurosu abatoɔ no na yɛkan a ɛna abɔ sɛ police station anabi we nya ni akokeka bom e wo this level ni ehunu se constituency ne de MP a wanya ende akina na nko na nadwumunsi ne dafo from bia na wahu smoothness level kosi se ebeba region na yakeka region dia bom na yede connection akoka bom na presiding the whole Ghana abato komisa wananso nipa odi nkonim ɛyɛ adwenkyerɛ ɔbɔ adeɛ ɛyɛ adwenkyerɛ ɛyɛ adwenkyerɛ
adwenkyerɛ no nkyerɛ sɛ ne wo nua bi nkɔnkɔko ɛhɔ ɛna mehwɛ ɛna wia yi ka biribi kyerɛ mabu no a ɛtie wo nkanka akora me da se yɛnkyɛ yɛtiefoɔ nyinaa adeɛ baako a mepɛ sɛ yɛhyɛ ne nso ne sɛ ewiase wontimi ne obiara adwen ɛnyɛ baako ma ne nyɛ yie ɛfiri sɛ nyɛ deɛ wopɛ ɛna mepɛ ɛnɛ sɛnea wote w'asɛm aseɛ no nyɛ saa na me nso mete m'asɛm aseɛ ayɛ te sɛ bia nifrafoɔ no a wɔmotee sɛ yɛkum wɔ so no na wɔn yɛ sɛ wɔn kɔ akɔhwɛ bie no wɔn kɔ wɔn mu sɛbi wɔn ni ani dide obi ade ne nsa bɛka no sɛnea obi hu no saa na wɔkɔ a wɔso no tie dide wɔsɔ na no ɛte sɛ ɛsɔ na no ɛkɔ wɔso wɔsɛ wɔte sɛ ahoma deɛ wɔde ne nsa ka ne mfin mu ɛyɛ wewere no wɔn sɛ sɛ wɔte sɛ biredi deɛ wɔsɔ ne nan wɔsɛ sɛ wɔte sɛ waduro nti wokɔ na obusa ase ya na obi aka ne ɔsono te sɛ waduro ɔsono te sɛ ahoma ɔsono te sɛ biredi saa na obi aka ne deɛ saa ne tie so na obi anko ntafo mpo a yawo ɔmo da kɔ no ɛso na obi a ɛne na adwene nti sɛ obi ne wadwene ɛnyɛ pɛ ana obi ne wuni amanyokuo kuro mu a ɛnkyerɛ sɛ wɔyɛ ɔtamfo ana sɛ sɛ bi wagyimi ɛwɔ wo nti aseɛ obi di ne kuro mu ɛkwan a yɛyie ɛna bɛto aba obi di ne kuro mu sɛnea kani agyina so na bɛto aba obi di ne kuro mu obiara wɔ nea ogyina so de to aba ɛwɔ Ghana ha enti sɛ wo deɛ no ebia de okuro mu kwan yɛ enti wo se wo pa aban wei on de ne kuro mu kwan yɛ wo se wo pa aban wei a wɔno nso so sɛnea wɔpɛ no no ɛna wɔto enti ɛma ne ho nkɔyɛ wahin sɛ ɔno mom ɛna ama walusuo anaa sɛ wato atia enti sɛ wo tie saa deɛ wei ase a ɛnyɛ ɔnwanwa sɛ wo nua bi wo ama yokuo foforo mu nanso wo foforo mu ɛfiri sɛ obi anko ne sɛ ne osi hunu na adeɛ afei sɛ wo a wawini no ɛma w'anigye ne nkotietie obi fa ahodie so ɛfiri sɛ wo a wawini ne deɛ wo deɛ wawini o wonim sɛ w'ani agye deɛ na werɛ ahoɔ no ɛnkohuru no afei wo nso sɛ wolusu a gye to mu sɛ ane marusu ɛnyɛ afei ne ɛto aba obi timi kɔyɛ amfie bɛɛ sɛ nwɔtwe asɛ nkono asɛ ansa na ɔba benya na mo nso ayɛ bɛsoma wɔ ne deɛ ɛnni sika akyi na mfa nkɔhwere wo nkwa ɛnni sika akyi na mfa nkodi wo ho dem na wo twerɛ krataa bi ɛnyɛ krataa pa ɛna wɔ sɛ wobɛtwerɛ sɛ ɔkɔtam adaka ɛna wɔtwe abaa ɛna wɔyɛ esei wonim enipa ko a woni ne kuhyia no kuro bi waria kuro bi toaso o amegani amegashia yehunu amegahoho ɛyɛ wo sɛ bi a wo ho ɔden wani ɛden wani bɛteɛ no na waso baako ni ho mo ekoba ne saa nso so a nia wo mo da wo no wo wudidi mo mu bidie no sɛ bibisi amanyokuo no mefa wabusua ne sɛ ye bɛhwɛ wo mu sɛ ne na wote ase na ayɛ no enti ye ne nyansa o mamoni na ho meda se ani da ho ɛno ɛne bɛɛma ɛna wiai dagba Augustina mehu sɛ wa join the show no live ɛwɔ yɛn Facebook ne so ɔse akrakrobia yɛmfa seda mawurade nyankopɔn sɛ ne yɛ fiada we yɛ the holidays edition of Asem Beba Dabi ɛne yɛde som we ɛnɛ Kwame Ja bless mehu sɛ wo nso waba ahoma ne so ɔwɔ tafo nhyiaeɛ so ɔse na yɛ akrobia sante ɛna wie nyankopɔn ni nhyira ɛnka woni wabedwafoɔ nyinaa yɛayɛ krado yabaha na yɛba abisua deɛ nana kranche ɔse akra yɛ akrobia sante me nso me wɔ ɔbo ase mensɛm na nyankopɔn nhyira me wogidie sɛ wo ho ɔden o nyankopɔn ne adom nti me ho ɔden pa George Asedu and was a good morning nana yɛ akrobia sante and me monitor show no from United States of America oni team mo yɛ dwumaden nyankopɔn tonkosoa no nhyira mo ene akoma pa mo wode yɛ mo dwuma ene akrakrobia me wo The Hague na me chiachia mo na mabusa sɛ mompom etesei ye ho ɔden pa ene ya Douglas nana yaw ene wo se akrakrobia me nso me wo boase ene me nso me monitor show no live and clear e wo boase ha ye da senso ena Viomi ono nso wodansoman ene wo se akrakrobia ene wie me nso me wodansoman enkran ena me nso me monitor show no awia yi ene Evelyn Ahoy o say good afternoon papa awia yi wadama me nso me kam ho eburu na ye nyina ya ba ha se ye ba besua de na ya kyerɛ ye ho nso ade John Ansa ena o say akrakrobia se wansefo ye nso ye bomo abaso ena awia ye nyina ya ye yerede se ye ba besua de e wa Asem Beba Dabi ne so ye da se Alex Chey
aha Minnesota for na ba bedru United States of America for akra Krobea the means me person meka and it's a Ghana ye hear peaceful election e de amaye man eni Asante man mesre ye mo man Ghana nyina ye ma Asante man enyina se be ye mpuntuo enso betumi akoso ene Minnesota for akra Krobea ye ma official panso mate ye da monso mase ene wie yi Michelle Asiedu ene o se akra Krobea please Sunday ye ma woda wo na mene former president Kofo I'm also Kofo sa ho mate Michelle Asiedu Kofo yo yate nyankopon so nka ho wate wo UK maimu Michelle Asiedu nyankopon ento nkwandem na onum eni boni bia wo ho wate happy birthday in advance and confirm na naba Afrifa innocent and was say Nana Krobea and we mention ne masala asa ye wa asama newsat and na yaba demua and we ye hwemo very good enra oba de achiame akra ababa we be free adanse mem eba yanim hawe fidie yi so ai ewura no ekokohia boy ne wo oboase ena ohya ase ne twempna na ge ne de ama aboajewa na boy no ede nana ya Joseph idodo na anim se efra na Ameneza ya oboase gausu ena krachi no ote o ewura ne kire se oni be ma no di nka wo ko anye wono be wo mienu ka ho ma ndi eginan no onyim second wine no boy ne sanya ne ba etu oja ne ho edwane koi kire se wo bompoa wanyem ntamusu minsia na adentina wawo na anu ya na 6 months wo sanyim bia ka ho na boy no ja again ne ho en wo koye kire no obepa achew na sebe obegugu so ma again ne de woye okay wawo awie se owura yi bekwa akoye ewura yi hu ade anase onkoye na abaya ne papa frim ye kwakose Ameneza ye den sako ewura ndie nim se krache na se na awuo afei ne maame sore ya ensa ye de kose be ma no na busua yie no ose ohima bi atunefo so onye ge ne nwade nti won san fanko emom san de koma ono ama aboaje wa ne soa enti na busua botame en wono mo hwe se krache ne ba ono ne maame ne koma boy ne line se dwane nya saade again ne ofa no mana ne papa nketo ne chewde ne ewu enu dwane ye efiri ho na again ne se onware bio wa krache ne se ne enkwada no onhwe wo bio enra asem ne ba ye dim ene enhyehyaya ye ne owura no ejoye enra after the show no ene wasendiska edi ama yen Asem Beba Dabi before ema yen so ye di ama awura no enhyehyaya woni ye enra ye di ato awura nanim ama awura no age atom se obehye kena nti ene wasendiska ba se nyankopon ye adom a wo fritachiman na wo ba obesi ha ye sane ono ene awura no ene nkwada no ebehia na je se enra asem no obo di abasu sese na wo kan wo se ye ne de pa se asem na ba bizo ohwe no a obetue skana me ehun se ohwe no se be ye china no e be ya dansidi ama no won di obo ne zam kra se ye pa se asem abaha e ba na binum su ebisu ani chi bizo wo ye ne kokoa mu a obi ehun no di wo se be ba ndi ampani ampa wa shase good okay yeah sure Dabi okay entiani ya yanto aso out of 4 and the holidays edition of Asem Beba Dabi dia de som no na awia yi nkoma ye bebo wasem bi a wo pesa wo ka ubetumi e de afa WhatsApp voice note yi so na ode amayen ewe ubetumi de afa WhatsApp number we so ode afa voice note oye voice note na odi atum e de amayen odi mayen a ye bebo ne ye fiada ne nso ya afofida ye bebo ama obi anso ate won so wonka se won so ka ye ho bi number ye didi dwuma no e ye 0536 222554. I repeat the number again
0536 222554 or the WhatsApp voice note ebefa so amame mebo ewo afidie so e de amawo ababawa awie akwaba eja what to say yamiado me hoye very good odi de say your friend me Ivy Mensa Pacho have you free hin by me fi takwa Dungwa chitakwa. Pacho oi eni ofrechiri ofrechi tu betwam dunkwa wo Pacho betwam buase Pacho sa wo bekuma se ha Pacho okwa wa IV Mensa takwa ote takwa hwa Pacho me takwa wa okay awiei asem ben na ede waba yanim hanya abotre ma wo ho kyerɛkyerɛ wasemu ma me ne matiefo nte wase kasa radio eye bokon so enye bokosa be 4 years ago which is 2020 and me wie school 2019 it me be share be me be a friend no Emmanuel Kwesi who wie die school SHS Patron and na akohia krachi bia ye friend no Emmanuel Kwesi Edu to aso Patron dia ware sem to menim me di to mu o to meetingsa na o ware me ototo me ho nya mayin na so be ware me to she date e ma ibusuafo okutu adofo mebao me yade kakra bi say Ivy Mensa 4 years ago edwa kwa akohia owura bi a ye frɛ no Emmanuel Kwesi Edu na akwa akohu wo wabusua mpatron edwa akotu trinsa we to meetings age list patron na mo ye dey to aso na watoto me ho nya mayin na ehwie inti ya she date kra date na ye share no na last year September and so expatriate but okwo abrochi bae no wan wale me date o share so de beba no so ka so beba na obandra na obe wale wan kan kire me ye bisa no so say edin se nti enye ono ebusuafo nso bisa no e flag girl na o tiger na wale nechi no girl no oye media ye friend Porsche o takwa ya friend bisa na o se enye ono na edin se ampa odin trosa nti yako ahimfie na ndi amboan ahimfie no kowi ase so hene so pemi nti no mehwa na ye foolish case na me se no mami fambla ga boy no wale no kra se o ma wale o moti edan ya me ni siye wo sister ama me wa just na ma girl no isi ami ni hwe me ton kra cha resu na me ko echema o di me hwan bo pa sisi ami pese me je kwase bus ka fese o bu me kwase school so ama me anko school media school am be ko no say na ohu me foforo no me refi ohu me foforo no ana me de school sam tu nenim sem pese me ko media school na obeye say media school de enye mame fi say onim girl bi a wa ko media school na eri ye fa ne Porsche ono na kwa asori girl ni ye jamanya mo hu bi da nti na o ma me so me nko na mko ye dwamanfo sa girl na wa ware no de ono ka kire ne se wo ye dwaman no sa e wo na sorry mu no ono anso no aware no nti na mi bisa me ho se no ne girl na cheche wo da na se obehu mi ana se den na me nti ase da enti die enti no aba manim ha die na apese anyama da me pa chom pese moje kwase bus kama mi 2 billion straight away 2 billion patron when you broken heart yana patron achew ma yenhwa de bi oni owura no atena mfinhia nan nie patron ena
wakotu trinsa yɛka so obi atu obi trinsa a wote ase ɔkɔyɛ dɛ kyerɛkyerɛ bi mu trinsa tuo ni mu no ɔde nsa kɔɛ na ɔne n'abusuafo ka ho ɛbɛhyia me m'abusua na ɔmo gye tum sɛ o sɛ bi a ɔba no ɔmo hwɛ na mu hu na ɔhyɛ me nkyɛn nti ɔgye list ɛka ho okay enti ɔgye list ne ka ho no deɛ ne ba yɛ nti a ama wanware straight away na emu twen ya beduru saa bere yɛ ɔde akɔware ɔbaa foforɔ mpakyɛ na ɔka bibi sɛ list ne mu no na me sika 1000 2021 ni mu ɔse ɔntimi ntua ɛdeɛ sika unsa list no ɛyɛ ɔbaa no so ne sika ka ho eti adeɛ me dia ne 1000 ɔse ɔntimi ntua ɔntimi ntua deɛ ɔse ne bo ɛdeɛ list na mo yɛ maa no mpakyɛ list normal list ya endorse mpo ɛdeɛ na ɔntotɔ ɔtɔ sɛ nneɔma no ɔtotɔ ma wohu yi mpakyɛ ɛdeɛ nneɔma na mototɔe ecolak ring de ɔse ogo do nti ebe ring ɔtɔ ntoma ɔtɔ mama ntoma ɔtɔ papa ntoma ɔtɔ duku ɔtɔ atare de bɛyɛ no me ankasa mɛhyɛ that day no na ɔtɔ bis ahwenya ka ho na ɔtɔ underwear and pants and brazier nneɔma a na ɛwɔ list ni mu no ɛna ɛne me 1000 no the 1000 ɔse ɔntimi yɛ de ɛntua 1000 ne yɛ sika a yɛde to so ɔde yɛ wo ho adeɛ ɛno na ɔse yɛ so enti ɔntumi ntua enti ɛno na ama awareɛ na ama so anaasɛ deɛ mpakyɛ ɔtumi tin saa 2021 ni mu no na onya adwuma wɔ abrɔkyire nti ɔbɛyɛ expatriate na yɛ deɛ ɛmɔ nhwehwɛ ma me na me hu pamkyɛ expatriate na yɛ deɛ ɛyɛ deɛ na ɔkɔyɛ expatriate na yɛ deɛ mpakyɛ se wɔn mo te Ghana na mo yɛ adwuma wɔ abrɔkyire from mo expatriate ɔte Ghana no ɔyɛ adwuma wɔ abrɔkyire yɛ frɛ na expatriate nti ɔbɛyɛ expatriate nti ɔbɛyɛ expatriate no ɔkɔ a na waba bɛyɛ 3 months asahyɛ no but edu baby na me bɔ mpa na me yɛ fasting ma no nti onya promotion ɛma yɛbɛyɛ ne panyin wɔ adwuma mu nti pay no mpo no ɔgye 1 billion a month ɛwɔ Burkina Faso up to now sisi na yɛato mu deɛ mentimi yɛ dɛ ɛnkyerɛ na ɔkɔ nti ɔkɔ ne mu no sɛ ɔbɛkɔ abrɔkyi biara na wɔ create asɛm bi sɛ me ma frɛ me boy ma ese nso na nyɛ saa but nso no wakɔyɛ bɛma no wɔ scan nti na ebusuafo di n'akyi no wa create asɛm sɛ wo wafrɛ wo boy mene ne hyɛ dem a anadwo no wapie sɛ bi anadwo no anka ebe bibie no na wapie efi dem ho akɔda hall na okita phone nti da kwa me ka kyɛn sɛ wo mɛyɛ call na maka sɛ bi a me frɛ me boy na wo hu asɛm a ɛbɛba no ka adechi no kaka kyerɛ me busuafo sɛ na wo yɛ call kro man yɛ da man yɛ na woni boy bi a yɛ denti na aka kyerɛ ne sɛ mɛyɛ call na ma yɛ te sɛ deɛ me frɛ me boy na wo hu ade kɔda dem ho kɔda hall ho bia won na o chat na ne girls kasa nti me so bɛyɛ me bufu kra ɔne ada girls chat kasa di odon komo na hu a na wayɛ dɛn me hu a me ka pa babo me enti wo nka na wayɛ dɛn ba sa me complain ma me busuafo omo se onya abotre awale de sa edididi mu asa enti nneoma na amototɔe ne wei pacho nyama na de ye de kɔ bo anyi fie se ye de kɔ hwehu ano nto no so wanje na metam ha de ede baaye enti nneoma na boy ne totɔe no ɛda so wo why na di ne sika totɔe ɔno na di ne sika totɔe acha 50 million po no yiye ɔde maawo de maaye se enkototo ɛna makɔtotɔ na ye frɛ no ɔbɛhwɛ no si ɛyɛ okay enti deɛ paa na wo yɛ yenti ama na nware because bibi wɔ hɔ deɛ na wo ka sɛ wo yɛ yenti ama na nware na ba cho last year aya ye kotechiman watoka enti onso ye bunu ni enti ye ko no oya kɔ bia me nti ase
na me fa ne phone na me share so na marriage list e was so anya me media no obi foforo de e was so nti me bisa ne say why marriage list there was so say I know dem fa no Jimmy phone no ebubu mo because when we say matwe egu me phone so me the bear evidence no G phone no bubu mo ka cha me so no na to ma me nti no wonti me nya ho hwe na ye ba fi ye ba takwa ti ye ba takwa no no be ka cha me busu afo say me dalem wona mai ya no say nti no wonti me wale me bi nso ye kopa na chew no san kwa abrochi okwa abrochi no na me ka cha me say wo girl no Porsche ni birthday what's an 3,000 so find ni birthday na me birthday one mama hwe na me ka cha ne say ohun obi a wenye ska why mesafo san maska ni na efine sada te ya ne ya no ka cha me say me po de on wale obe wale girl no to ba bi mu no ani yete say wakoko wale girl no enti wo na wo ya awe dada so ne girl ne twempra ba chan na wo ya awe ba chan na se no wo si wadi nkin asege na kyerɛw se o ma wo nkɔ ye nsantwiro ni adwuma na omo pɛ mema enti wo wa nya nkɔ nsantwiro school no because of asema crutch de ka ye nti but na girl ne de o ye nsantwiro ni dada ɛna wakɔ ware girl no sisi ye aye ka sei no wo ware no wo want no ankɔ oni wabusuafo ankɔ pacho ya ko no akɔfa bi na ifo aba ware na se aha say oni en be kontokwa say ye gidigidi wo me mama nko bi ho am ne ko ho me sister ene me mama ene painful bi e kanya ho ye ko ye aha enti mo ko ye ne ye den ye ko ye no omo kire say bi na ifo na ejina ho no on protect ima no aware no se na be ya yenye ba enye ntokwa aha enti mo ko ye ne ye den omukwa na omuhu we ya na maka chene se he we bu obi kwase o ta wa na mama mo mbase ti pein no wom no ko abebi eja girl na ware no ka se boy na ya di bia yen se o wale se hampo no mo kan na boy no osuma ne bra pein ma ko 50 million e wo fie e de bai se mo mfanye den o se yen fa se kwase buska na e kwa info na 400 million tobo asem no kwa ahemfie no why na de asem ne kwa ahemfie e de asem na wo de kwa ahemfie se yima no mate so kwa ware ntime sama no sambla se no kura on kan kire me okay e ne kwa ahemfie na nanom frɛ yima no China odi bem like odi me fan say me na me di I am the right person enti wo di bem yes aha ono no di for iti amuka set kan meje 5 na me say 500 million wo ka sa e wa ahemfie ho se sika on fa nsum e yesen 500 million aha the 500 million no mo say ahemfie do mo ka sa ma mo teso nti mo de ma 400 million 400 million na say otua but on here no so nim boy no nti no enti nka ho hwe na time no so ya mo wale enti 400 million no ye ntua kosi time anu omo ware e na mo ko ho na 400 million ni mu no omo ko fa mu 50 million e de bre hwan e de blame se fire day o se menje na obetia nkai no edna wantua na any other na say e mean fans so watua 50 million out of the 400 million one it means say aka 350 million the enti na afa di a jump free 350 million as say we see 2 billion awoje mpacho me get 2 billion because when February mama last year it's na ma twegu ma buegu na ma share every day be am 100 cedis na makako every day be a say 100 cedis na wakwa ahemfie ho akoka kire o mo se asem no anana no mo kan ye no krache no wantua sika no wakoso akwa ma ye ko ho no ebi ade akwa akosie nie ohe no me ko no ohe no se imana ba wo se obe 200 million pe 100 million so fan bai nti me ko obi ana ohe ne de me pe ti ma mi jai hoko na sa na e foolish kiss ohe ne so pe o ti amo ja hoko achai atiefo asem no asem
asɛm no ɛde paa o ɛkuro yi mu nsɛm ɛdima sɛ wabɛto anim a ɔyɛ ade pɛ ataataa me ama magyae ma so makyidie ɛde ɛsa asɛm nie na wo saa krakyi a yɛka no asɛm yi kwan bɛɛ na afa so hu no pacho mihu no no trikia no ɔyɛ dɛ adwuma otrikia ɛfa adwadifoɔ ɛfiri he kɔ he ɛfi me sister hɔnom no ɛkɔ o sister hɔnom yɛ he abɔso ɛkɔ wasankran ɛne daaman nti me sister no ɔmo di dwa nti na me sister so na me da mihu no uhu no na yɛ truck na no otwi ɛna wo hyɛ aseɛ ne ne tenae ɛyɛ saa tam ne mu na ɔkɔtuu tiri nsa no tam a wotwi truck ne mu ɛnti sɛ sika aba onyɛ ne so bɛrima no no mensu ate mensu jaisu dagba Augustina ɔse maame jaisu nana Krobea broken heart ya kyena mpa na wo gye bɛrima adi sɛe dagba Augustina ade wo experience ana you have experience is in the story you have something to say ana do the voice note and bring why ya who ye dia so dia when your experience bi wo mu da enti na wo kan say ye no enti sika no hya ase e ba ne nsem no e no hya ase se wo ye ma asem e no na abehu se one gese kasa wo kan na wo fa da chi ana no ani nso no pacho me kwa na me hu be ma da na me a young girl me nim se me fa be ma chi enti wo hu no na won test bi hwe da na ye virgin to na break you ish o hu na che ya ansa no de wo kwa wabusuafo ne ho pacho edi 1 year okay edi na wo kan ye ana ono no kan ya ansa no de wo kwa wabusuafo anim so ko jealous no pacho say opeso ware me achase no say girl na yes no opeso wa na me see yesterday en kakra ti 1 year be mu no see you wa go to meetings na me pene so no ka kire wo say adesa Porsche akro no one ne twempna dada na wan kada na wo be hu say no one ne twempna dada na me hu but no tabo gani din o say girl with the Porsche o ye dmo radio so no aboni din ebi wa Porsche no so timi bo imani din say imami chia ho enti wo sha ebi ano wo mo twempna dada but wanka no kure na amfa nkyere wo wo do ne pa ho Eda what say so ware no dey na o ye what came over you how was the o ye dey bra kasegua Eda what say so ware no utwa hwe why na bebo wa mane but cho ya tsem na tie obi na ka kire say nipa ko no ben Porsche no but ya mane so ba be wa into marriage invitation card no na edi hu ye into wunya invitation card ni bi no e na utwa hwe ye but daddy no mo ye wedding ankasa no na me twa hwe hey ani na pe boy no utwa hwe me do koto hospital joye bom yusu ana wani so teteo yimate ne wote se watwa hwe wode ho na ayesa na ye di edura ye boy no ohu menim kra na kase ohu se ye me kra ohu a hwe intade na nya kwa ohu o ye dey edu se mete so be ware girl no ohu mia na wa so me sem te se na me ya ponche na wa pa me so ohu a me koni fie wa okoni fie ho a no aye dey o ma me ran inside the cry no wa so me sem no wa twa me a te se na me ya kwada
ɔsɔ wo nsɛm hyew ɛde wo firi dɛm hɔ epia abɔnten na waka de akyerɛ wo ɔsɛ me dabɛn na mɛware ana na da wonka nkyerɛ ne sɛ wakɔtotɔ me ho list nti meka kyerɛ ne sɛ da ɔno bɛware na meso maware woda so pɛ w'adeɛ anaa ɛsi ade mempɛ ne bi mepɛ kwasi ɛbɔ sika ɔka sɛ wontuɛ wobɛyɛ ne dɛn mede ɛnyɛ hwee ɔka sɛ wontuɛ ɛnyɛ hwee ɛmeɛ mɛbɔ ne dua ko no simple wɔbɔ ne dua ko no simple ei adɔfoɔ aduru critical in fact mama girl ne nsuo nom ate mama ne nsuo nom I can see some me pacho awura say ya na okasa anase ase you are shivering okasa no hopo ana okokasa asem ni bi adede ampuchecha atie se so pacho like me susuda iti wan susuda say you ma beti me mesa iti no ya na re hwa hye me mu ya na re hwa hye mu die enti na am wan susuda say ma betumi aye osa de hu amane netie no metime kwa de mesika ye adwane ma papa no ye na ye baako nti all of a sudden na ye sa no bibi nko ye all of a sudden na ye dey na tumi change da ye Porsche na yi wo Ivy Woodin free ho na ma twa menti ase da tiefoi ma mu tie mie yi oba foforo tumi de aduro tumi ye oba ma giri free won sam sa ma ni ye ya na because all of a sudden awurai say onu ni di Ivy no a change aba be ye Porsche e free ho no na okọ boy ne nchen a sabe boy ni hu ne te se de oya aboa na wa so ne nsam na wa twe no se ko fie ko me ma me nchen oje boy no di we show oje be me di you go trust mine you go trust mine who jini pedi you go trust nipa dasani you trust nipa dasani at your own risk ebini o se wa na nsusu da say yima no betumi aye ni say obi de aduro tumi gi obi be ma e be ye saa ebi obi nso wo experience bi saa bia obetumi nso kra na ya share bedi nka de me WhatsApp number no amaw se obey your WhatsApp voice note na de afa so aba 0536 222554 0536 222554 enti say boy no ware again no omote hen omote fia na esinimo omote o si oni manu sifie mu sifie no wokwa be so pacho store na okasa obesi amame no mo ye ne sesei ano na wesi amame e wo fie ne nchen efie ben nchen imani fie no imanu no asifie dada me hu no de na wesi dan edulantry so me hu lucky pa na obeto aso hu lucky pacho nti e ma ne nsem be ye eno odi bewie nti na wo ti fie hobi nti na ye ti dan bi o haye dan no nti na oye ba ko na me kasa mbeto ye no nti e wie na o kasa ge oni adwaman nti sa skuma me nkono na o so be store amame nti won po na ye pen na esi wo na o two pen no ye den o tra foundation no ye store e dey store no ye ma o pacho o ye store ni wie na bibia gigai no nti wa amfa ne omakura angu o si store dan ni wie ye no na ye dan na nioma no jirigasa eno na menti ase no e ho na asem ni nyina wo mekura no menti ase wo sesa wo te ase kire se wo na wo te ho bibi nso besi a bibi nsi kwa enam bibi so na ma bibi sie enti se all of a sudden be ma se me ye store amawo be ma tumi de wakwa akotu 3 nsa be ma age list wo ho a wo toto wo diska 50 million kra ne de amawo ama wa wo no abusua akwa akoto na all of a sudden ade na tumi agyerega ama udi afiri ama abayi ni pa afruti kire se ehu enti ye de na pacho ne metinya aka ne se ya ko teche mai na me hu married list on phone so aye oba foforo no me ko kan se akwa broche na me ko kan se won hu obi a wenye ska wa ye mbasa na man ska na efu ni sem
Nti no kra na o ma me busuafo be pa acha wo no. Wo wabusuafo ko pa acha wo. Se wo kan asa no. Na sa marriage list no na ebia eyobi dia enye ono a. Ya atro portion ni din wo so. Portion asalanya akọ. Nti sa tam no na no akọje sa marriage list. Me share date ni so mo chat here. Na December 2022. Say wa jiache. Yene. O eno de no de hin odi nka akọje. Ba cha media no. Na se ujai maneka na uyifri utrima na yedey Ivy. Me. I didn't know to me. I am a yapa. Didn't the money yo ya. I am a like I say, we're wasting my time be. So 4 years. Let it go. Manenko. It can't be possible. Any yes. You see, I went me first for a graduate. More or firstborn? No, like my age group, my mates. Or my graduate? Yes. Now you're then one could square boy into now one quar. So I say my main call. And one call. Unso dinner cheap. Into all sacrificing education for our area. Yes. They say, won't you say? I'm 24. 24. And Kechi, you can still do it. It can still be possible. Okay. See, as Oboni Dre na Uwa. Send the Asher on again now. And also, yeah. And also, yeah. Touch on it. And to say, or this come out. So what they pat out there and you be Jamanaka. That's right. Hey, broken heart in Suicide, dear no. What da out to me da? No, you say na meet you, Mesocratic. O swati? Wow. Me kana na tsunami is very yellow. Me kana na. Na she say broni dear. That's right. Na she say what da want to me now? That's right. O dwenjene. Me da ko na me bobo ni din. O da. O so da ya na se de. Na when the catch us all bobo ni din. Ma me na me ne da. Nti me so na no ka kire me. Say even here course we there. Anti ase. Me da na me bobo ni din sa yima. Na bobo boy ni din. Nti o dwene ho. Me dwene ho. Wa fon. O so ate. O wari wie wo ni na hiada. But ono kra block me. O block you. To o wari wie wo ni hia face to face da. No kra da. Ohun ne da. O wari wie ne car no aye very light no aye ne tinted. To what no kra ohun. Na nka ohun anka be dey. But you come in yeshi. Ka onye hwe. Actually. Atie for me patch for no nko ani photo. The girl yi nko before the broken heart. I saw the be silly fana fafan. Me we yawa. Wunie. Eh no ye yellow ampa. Asem Beba Dabi. Wunie. Enti adwendwen nko anu adwen ayese. Mesra mo wo Facebook ne oh wasisan Ivy Ade na apeso ku ho Ivy. Why do you want to kill yourself? Ade na apeso ku ho. It was say yeah. Yes. So what you see say we say na esi dia nkense say bedru this extent. Show photo here that way. Now dia wa hwe wo say wa wo hu say ya. Na me koto mojadro kra say manom na mai kese ye fine. Onu mojadro na enya ohwe o. Ense sa hwe because adekode no a e ko so sa de no. Wunjae oware ye di say ni. Wale 8 July 2023 enti 1 year betwam o na wada so adwen ho a bedru sabre ha edi enko
no ma Philippa ho Bacho Asem Beba Dabi ba na wo me na me hu airport mpoda ono na e kwa kire me airport nya ade no de wo fu alupre ni bi Bacho odo wo fo ko he from Accra to Takoradi na wo fu alupre nso da enti sese wo so wo mfa mfu alupre bie wa na ye day IV ya wo pese wo kun hwin enti sese ya se wawu na wo ma mete ase ne ye ka se be ma ho nti e na IV adwen ne ho awu a unim se wo ma me be feel say enye papa mano ne na afi ya day ana ware na ahye utrimu abroso ana sofu bi nso kan mi we school no ena me sister me ko kire me sofu bi sofu ne se me ka me nurse so se me ware ansa na me di sofu ne kan sa kire o ente ma me di she me tim se me ware o si chese wa ware ansa na wadi yi enti wo de sa de ni hye utrim ena ade be hia yi ma no enti na hye utrim se chese wo ware yi ma ansa na madi isa ni okohia na otumi de wo airport o de wo fu alupre nkura de no se soft na asem na ye correct enti se ya soft na asem na ye correct na ye correct o beso sa wote ho a e de adwen na ye ba otrim ka bi kire me adwen ye ba mitim ne se ahia na e besi mitim ma me renfi eno na ye ma me dwen no untimi ma uremfi yes ya na be simitim e dey na eye si utrim na ema untimi urentumi mfi no ni ya be simitim na say ya me de me hototo me mate fo a omo ewie school e bi bone ba bi si na me afanse na me sha asia foforo na ya me ya na ye dey hwe edua ye twa so eni de awu de hin na we ni da so IV edua se ye twa so fa no asa fa to ye ne sa te se de wa ye na ama me no edua ye twa so eni dua awuo de hin na we ni da so de ye twa ne so no o we ni da so se eye dene a obefefe ba de wawuo ne de okọ enti wo se ye twa wo so a ofefe enye ya na ana se yima no wa anware wa be ma fufuo bi anware o ma enye yi ebe ana mu ye moja ayi ni bi mo anye bi enti uji ni di wo hye wo bo wa ni bo hye ne so sei ajerega eno na hameno wo ka kai onioma bi a no de ye wa eno nso ka ho no mo ani je wo mpam eno so kan wo de virgin dia u break virgin dia o take out enti se 2 billion na wo pe no wantua ama de ani obebodua okay nyina mbe wo de wo nso be hyembi wo de wa nso hu be hyembi na ani ma ni nyina awu abom adai say girl no sa portion no me pese na no ho cry me because wa ha me onu eduro na ode ye na ode wale ima no o ye de na hu say eduro me hwehwe mu ewe takwa ewo die mu o ko sofo bi o malam bi o konfo bi o malam bi o pa chini ba cho se chini me kwa ha koyese me kwa ha koyese obi na kire me ko na asam no mo ntiase ndi o hunya konkon de ebenya bibia ka kirewo se wo nya konkon de a ye benya bibia ka kirewo tie ka kirewo se ge ni de aduro na ye boy ne je ni free won sam na bo na mo wale ye ba na boy no me ko ana otwem no na me ko mo de me ko na papa no me se bibi nko ye boy girl na kire boy no ada na ene wansane no o se o ye itoka sa me va di bi krambra me fa nkosia bi before nkosia ya bo famla de ko ye ba ye anye yi o se girl na lo ke boy no dadada I don't know one who said nipa kro no so twa ntro said
wayɛ no nka ɔno nso bɛtumi ayɛ ama na yɛye nti saa anyɛ yɛ di a na gye sɛ ɔno nso ɔni tumi nti indirectly deɛ ɔka no nyɛ nokorɛ anaa wanyɛ ani saa bɛrima no afa ɔbaa foforɔ wadampew bɛyɛ afeko ne abosome mmiɛnsa sɛ nan nie still woda so dwene boy ne ho ana mpata sika na ɔmfa ma wo ne ntia ɛsɛ bia mepane bie mu na deɛ kwase ebu na webu me na ɛno ne hawo na wonya bɛrima ebia ɛyɛ sene no ana menya bɛrima ɛyɛ sene no kora na megye obɛgye oda so tell past him atiefo monhwɛ sesei those of you on Facebook no mona na mpɛ sɛ mohwɛ sesei girl no ne former photo nie ɛna currently ɔno anso na timanim hai broken heart adwendwen enka afeko ɛne abosomi binom a abɛsia twam korɔ ɛsɛ sɛ nka you okay nanso ɔda so te past ne mu okay ɔba ade akyea me wɔ ha awia yi asɛm ɔno nso wɔ pɛsɛ obisa no memena busa amanfo nso de wɔn mo adwenkyerɛ ba ɛwɔ voice note hɔ no ɛna awia yi mɛbɔ ɛwɔ afidie yi so deɛ mo pɛsɛ awura yi asɛm yi sɛ ɔmfa na dwen si so sɛ deɛ enka boy ni tua 50 million nka ka 350 but wɔse watum kyerɛ sɛ da bia wodi 100 cedis ntia ne yɛte saa de a wɔgye 2 billion ɛna deɛ free boy no is 100 million saa 2 billion ɛna wɔgye deɛ free boy ne ho wobɛtu ne fo sɛ ɔntɔ nkɔsoa nkɔsɛ wɔgye saa sika no ana ɔnto anabrabɔ so she is 24 years ana sɛ wanya no deɛ ne ɔbɛbɔ ne dua na ɛneɛ wawu afiri hɔ sɛ ɔno nso koraa bɛwu bi a na ɔno nso awu bi ɛmɛma nkɔmmɔ wɔ yɛ a yɛdie yi ma ne ntɔw tirim na hunu sɛ mɛmfa obi trust ɛmfa ni agorɔ wate deɛ meka kyerɛ wo no ase don't ɛmfa obi trust ni agorɔ koraa wobɛka ne borɔfo sɛ ɛmfa obi trust gidie a obi anya ama wo ɛmfa ni agorɔ don't play with somebody's gidie wate aseɛ ɔde nakoma nyinaa wuram boy no koraa na abreki no nkɔso wɔ kɔ nsantwiro school Ghana nso deɛ the best nsantwiro school in Ghana is Hotel School of Journalism and Communication Studies ntinke bi koraa no a wɔba bi takwa hostel koraa nso wɔ ha wɔbɛnya bi ada na wasua na deɛ ɛna boy ni sɛ dabi wasan gu nsantwirofoɔ ma anim ase nsantwirofoɔ ma wɔn yɛ dwaman papa nsantwirofoɔ ma ɛyɛ dwaman no wakɔ ware nsantwiro ni ba wasan de girl ne koraa san yɛ mfato ho sisi saa girl no ɛna wakɔ ware no but ɔno deɛ susu sɛ girl ne nso deɛ duro ɛna ayɛ boy because sɛnea no ɔne boy ne teɛ pa all of a sudden ɛsesa yɛbɛyɛ girl no obi a wakɔtumi trinsa na wakɔgye me ho list deɛ nka yɛdi ebio okohu ɔbaa foforɔ list ɛna ɔkɔka ho asɛm ɛno na ɛde saa asɛm yaba dagba ɔse Krobea message ne kɔ kusɛ mama test nso diaba yi amankwa aba Steve na deɛ na deɛ yɛ akokɔ okosei ɔse hwɛ gidie deɛ wogyigyi gidi saa nneɔma bɛhawo nana ba free fa no say yes broken heart pa ni nana 1 year pa na girl no oda so wom ne de na no ohye Thomas Doche or serious the lady is in pain with serious broken heart to nana Krobea with serious broken heart pa mama oba de achia me akyerɛkyerɛ ma me mere wa ne nso ehunu sɛneɛ ɛti oba bɛyɛ betena jataba betena se tobo betena se obo nyabo tre mame tena se yentam net discussion na wo ye no wa nya ni ye na me gifri won sempe e ma won sempiem na no de atade na akọ describe o me se describe nipa na wo describe atade describe nipa okay Kofi give me the picture MCR fato so mame sɛneɛ na awura ne teɛ before
ɔne da so yi ɔte sɛ gyataba kyerɛkyerɛ no nana ɔyɛ ɔba a ɔyɛ kɔkɔɔ a ne ho ɔfɛ paa na wakati ne ti no ɔn sɛ maa nansɛ ɔmu twɛ mu ti no watwa bi ayɛ aketeesia kama ɔyɛ fɛ kɔkɔɔ na wagye ne ntɔma ataadeɛ yɛ apam wahyɛ n'asomade ɔsere a ne simu da gyerɛ kama ne simu gyerɛ abaayaa ne simu gyerɛ ne yɛ ɔfɛ ɛfɛ ɛnyɛ me fɛ ba ɛfɛ ɛdeɛ ɛfɛ deɛ ɛfɛ okay n'ani akyi no ɛsɛ ya osuro sɛ Edmonton a bɛtafoɔ de tie Edmonton wo deɛ woyɛ fi kasa yɛ wo fɛ deɛ nhwɛ Edmonton foɔ tie ɛna me sɛ mate aseɛ ɛyɛ wo fɛ ɛnso wontumi nka nti wo sɛ ɛfɛ woyɛ bɛrima agye fi na hwɛ adeɛ wobɛhu okay toa so ɛna ne simu gyerɛ okay white kama wate kakra na afei ɛpono mu ɛyɛ wayɛ adeɛ wɔ hɔ ɛyɛ watwa saa bra sesei currently yɛ a wɔda so yi fa ne to so currently na momfa ntoto ɛnka ne deɛ ne ho currently nso wende wabɛyɛ kala yi bi chocolate wafiri kɔkɔɔ nim abɛyɛ chocolate yɛdeɛ ne bia okay wabɔ ne ti wohu sɛ ne so ate sɛ wohwɛ ne nsa koraa wohu sɛ wareduce kakra wabɔ ne ti mesh bi wabɔ mesh n'ani akeka kɔhyehyɛ mu as compared to first photo no deɛ na wohu sɛ n'ani no ankasa deɛ black okay yɛwɔ mu no na ho no ɛyɛ kɔkɔɔ kakra ne hwene yɛ tea but nsesanya abam as compared to first ɔdwene abaya woda a wontumi nna w'ani nso kata a na wobobɔ boy ne din ade nti na wonya adwendwene ma ho ntɔ until sɛ kwasi ebuska na watua ma me deɛ otua ma me afan wantua deɛ nyamaka no na maka wobɛdwene awu dabi na wobɛyɛ dɛn mɛbɔ ne dua na yɛ mienu na yɛwu na wobɔ ne dua so ɔno no wabɔ ne dua nti nka kunu na wotena aseɛ na wedi ewu kunu na wo nso awu wo nso wo so awu a wo nso wobɛyɛ dɛn owu pɛ me so owu abɔne na mayɛ no nti yɛn na yɛbɛwu nti wo nso bɛyɛ dɛn sɛ wote so awu a wo nso wobɛyɛ dɛn me so mɛbɔ dua ne na cover me ɛne no na waku wo nso ho bi odi abɔ style we di amenti bi da mpente pɛ mi we bi kura da wopɛ sɛ wogye gaa ne firi ne nsɛm wɔ asase so de ne kɔ asamado na mkɔtoa so okay mɛda ase gyataba ɔbaadeɛ ma waba mu wɔ hɔ na ɛna wie yi woba me YouTube ne so a mahu sɛ amanɔnefoɔ a mowɔ ha nyinaa mekyeakyea mo na na Nyaako Bright wowɔ New York City ɔsena na Yaw Asante woyɛ koɔ n'ani deɛ nti na wobisa bra bio why woba bio na abɛkyerɛ me deɛ nti a wobisa a mɛkyerɛ wo abusua a mefirim na na bɛ firi fa ɛna ɔsɛ Yaw Asante na wie yɛnso yɛ wɔ ha Great Awudu Idris yɛnso yɛ tie dwumadie ni bi wɔ Asama no sat akuya eklenam ɔsɛ na Krobea me nso me wɔ Ohio me nso ma join wɔ YouTube ne so na yɛn nyinaa yɛ hia asomdwie ɛwɔ yabatoom akora me wɔ Norway akɔsua saa me nso me wɔ Norway akɔsua yɛ mo ha na me nso me wɔ ahoma ne so a mehwɛ wo Benedicta enso wɔ abura so ɛna ɔsɛ you looking good today today bi a me looking good wow obi ho ayɛ fa ya akasa ho ayɛ fɛ men ka sɛ ɛnɛ de ho ayɛ fɛ wo ka sɛ ya atenie o de sɛ ne ho ɛfɛ a ɛtɔ de bi ɛnyɛ ɛtɔ de bi ɛyɛ me ya ɛtɔ de bi amtumi gyina me ti ya na me de pɛ ni mu nsesa ɛtɔ de bi na me yina ho yɛ fa o de men ka sɛ ɛnɛ de ka sɛ ho ayɛ fɛ men hu obi a sɛ bi unim no na me mie wa no nka sɛ ɛnɛ de ho ayɛ fɛ wadi na tem wa compliment ye di na tem enti I take the good side of it my dear thank you Odu Authority Kodie eno say I really understand the pains me nua ben na Krobea wonamu Awurade Nyankopon straighten no pa Kwabena Bonsu eno say I feel very sad for this girl na Accra he will be
paid back ewiase de obeyi obi bia no eso aketua ba okay ahenkura Emmanuel and was at the age 24 she can still go to school nana obetumi ato na brabo so adenti no ma ade we ya be kekere na ahye wan kona sa Bernard Buafi and was Ivy take everything bibia happen for a reason inti nyabotre wate lendo upon take for ne so aba no se akra take for na wi ya nso ya join the show no live na wi nyankopon hirawo na ontutu anamon nso mfansie Mohammed Yaya wase akra Krobea mehwe show no live e wo Libya tokoso anakoso wate ene wadwuma pane adwumaden a mo nso mobo edema Madagana nana densia manu sa we me ya sure say America crew obo hwe so betumi abo amame a hwe me ya sure say na densia manu DELAWARE area bem untimi area bem ne die eli nitwi inti area bem ne die Fako sociology bu mamie. Yeah, sociology nzu e. Yeah, enu nye ye word. Me see abruchire no de all ba say ye US ya US. Ka enu dia. Okay, entu we ni wom ni dia eri wom dia wuntumi mo. By all means ebeye US. O say I love how principled we Mr. Handsome why. Hey, Mr. Handsome me that's why. Amasapon Germany for the Zoom. Say akra ya Yaw Asante akra ye kan ho. Okay, good. Awiai oba de memo akwanya amu abusa wasem. Na Kofi Amponsa bedru bi Kofi oba say ya na mani age kire se ode sempanam amanonifo nyina mu tie me na awiai. I encourage you today to take Kofi word very good and serious. Mama nimre wo Kofi Asem no obeka ne ho. And whatever he direct you say do. The obeka kire say ye bia ye. Minim die ntia make asa. And adensu ya mehusu asaba. O say yeah from USA. Aha, so na me pe no. USA no na what decide me hwe mo de mo me hwe ade bi hwe ade. D eye de. O de L enokra mo me mfa no la. Na W Delaware ada. Sa ware de WARE ware. Enti by all means Delaware. Bruchire Krobea so ne ware da ware de ye Ghana. Delaware. US na ye. Kofi akwaba. Ye nuana na umpom te say. Very good Yankopon ada Roma. Ene ye ne. That's right. Ene ye fiada. Sure. Ene baby atedi awie. Faith Homeopathic Clinic. Awie ya ye krado amamo. Monsi bibi nkyere ye. Nana nyame sure. Good. Na wonye wakoma so ade mo. Ya na emenege ese de bia da meba na ho den. Na nyame da bia no nimdie no osan de bi kan ho. Nyame nto nkwa nem. Cause anipa dodo abo mu asase so no. Wadwuma no eden. Nyame unhia no ye okese. Amen. Prophetess Dr. Elizabeth Faith Osemenchiao. Mejede so. To kwan kodi holidays kakra o China. Pia. Infidia o dia ba afi no ano odin. Wow. Utimu se afi bia o di ba afi die no de ano odin pa. Ya yensesemu di infidia hodo aba infidie no. Ye hwe infidia kane no cheki uni pedua no humu system no buwura ni pedua no hwe ni pedua no aye ye hwe obi ba eho na ye hwe ya de ewo no so na ye de ni fa afidie na afidie no kira ya na yehu se enipa ma ya de che ewe ho dodo o se otenase na wote se oba bi ye wo ya e wo so tu ho na monte oh okay kwa se wonu maduro bia se ma fa aduro we ko se bi o ho a eduro na wo fa no eduro a wonim se wo fa ma ho ato no pasa eduro na ekudi wunya wo ni peduam because enye wo ni pedua no so eduro na wafa eduro na wafa no unhunu ya de no e na wonu maduro di ehu kese pa eye painkiller ahodo a ye taifa no se bia na wa be ye adwuma si a wasori ntemo wa ba watransi abre no ukọ ebi ho aya na na keke unya unhia asan unhia de fufuru bia but se obeda no na wasan anom painkiller
ebi okra no a owadwu obra na osore kwotiti mu kakra na energy drink na wasen anom enti onipadua ne tan bia wa hye no se ade ntimi ye no enye enti yade ba mu a enchene de ne ko ti na obi o ho a yeso won yare no owuye onipa bi o ho yare pa but the energy drink ni painkiller na hye nipadua no enti amazese no onuma do bi enye adwuma bi mu na won se yade bi o ho a elinki to another yade won se yade bi o ho a se ba no anhwa anko amana anko a o na abokwan ato ho ama yare fo Friday aba enu nti no obi ho ba ni yade wanu moduro sade nti wanu moduro ache no yade no ana ewo no so no wanhwa anko nti de yade foforo abede abeka ho ebi ya diabetes o se oba na so wanhwa anko ntemu a so diabetes symptoms na ne ada yade bi ede ese nti se ba no wanhwa anko ntemu bo wana ese wani to bi o onye diabetes bi o ho a na o se nani no eso as a boys so bi o se nani no as ntenta bi nam so ni nyina diabetes but o yi wadwen say wo de aduro begu ani ne so a would be good so when in encoda because diabetes no the any yade by no hon koi. Yeah. What I say? Yeah. A simple calculation. Sure. It is a one diabetes never free why they when in enco. Baby a bit to me a year free so you faith. Homeopathic clinic. Sure. Yeah. Your diabetes do where the more one also to say the echo. Enti nana say hwese obi beba na diabetes e di nipadua mu ache. Diabetes kro ya na e di stroke aba. Enti obi enya stroke or first stroke no entumi nko na no achia na no mensuo ne nsada ne sira so otwene nana se ontumi ye no hwe onim se sa diabetes ne ne sa na de ehu kese eye kidney no da me ka se kidney na etade di agro no no na boa mani pedua no ene me ye tena ni pedua ni mu sure so what I say kidney no aduane abedi enema bi abebia no esa nka wonu apetehia esa nka wodwo so apetehia na ma kidney no ano no asone so what I say the kidney no your be your friend GFR say wo hwa no e wo say at least eye free 90 echo into obi check in dia na sort nti wo hwe say obi kidney afeli no waduru say so that dialysis machine so na che say on time check in nipadua won say na ya Ghana no yade nkan to ho ma ehunu say yade we dey ahwe bekuya yetuhu ana mo enti sa me hwe say obi timi ba na yehwe de yade na wote ho yade ye dey da wote ho yade se na me numru edi enu na na no onu ko aduru onum onim ye ho ne ye makwensa wo ba busan questions sure aduru na ade ma me ne de na be ye obi a o yare bia ba bia be kwa ko japo eso ohunu aduru no sure eso ohunu aduru say aduru we ade aduru kwa ade adwuma ebi am wo yade we we na wan kaso wa check yawe because esa waduru na ade mo Ghana ha no doctor nko na nim aduru a wode mo wa do a wo no unim de ekwa woni pedi onso na wo kono yeah enti yo adi ni pepi nya obu aduru no ofa ba woni madukro onim de ekwa ye yaka chense we diabetes aduru no wonom obi timi boss me da pressure aduru so onim madukro no ansa wonom but ye ho no ye hwehwemu a woti hobi screen kese boy office ho ade bia afidie ne ye bia hunu bi ansa na afidie nkwa ntwa ndoma no no wo hunu wo yade no akire wo yade no organs no de ha adwen no akire da bia ansa me ba me catch say there are 5 vital organs ye ni ko ho eboa me ye transit so what I say because we live no ye na djuma or prepare cholesterol cholesterol na eboa ma immune system na ye djuma yi ama hormones no nya hoden so what I say kidney no na eso ne wunu ane wunsuo won kwan abenom saa na me nyina eso ne so na de de na tani pedua no mu otimi so ne so ya akoma na gimoja na cha mani pedua no edi akoma na iche moja na se ye de a e wo se ko timoja no ye ni pedua wo se nana so wa ne so abof ye wo akra fofora odwonso ntimi ko akiri no ho abia ni si no ho akra na ebegum because on sha ase ni die enti o sha ase so wodi enuane e di bia enuane timi sesa nipa o system no enti se yade beba enuane awudie e ka ho yade beba ensan wonom ka ho enti abofra bi odwonso adwonso mu odi enti kan ye old school no uyi ba ma sa odwonso a onamfo no wo de kosu si anaba ko awurase wa kai yo yeah e was no pa se ba odam ba ko na we awurase ko ye tumi kura de draw yes wo tumi draw yes and then we jina fa ko odwonso ntimi ko ha ne hakura na egu na so ehu pa enti be ma se one time take prostitute ebe how did I make us we be me also touch check prostitute e no pa ho a e also touch check o mema e also no say die fusane obi no mema du not know we say blood circulation no intimi circulate enye say blood intimi circulate kama obema no aba so ya ma hode abam but then am say wuntini mo sisi intimi nkoyi ntino ama obema no intimi sore nso mu nyadin enu ti da bia o no obebe hia nso ko fadru bi o no ma yaka chen say 30 minutes time obema no be sorry ti oba na ama na last week me fro trotro so me na my bitika na chi
na call na wo ye no o se wo ade a wo ye mi fa nche da ma send this camera wa ma na utimu say obu ofu pa e na obi asiri wo kan mu utimu say wo se ade a wo ye no obi a ma send this camera so beba no say we ha wa no moduru ato no mo to mo no mo obepo na adwuma no ano onu fie na ya dai a charge enti okona amfa ma no a asemasi ti da bia no wo bre ba ye ho nuro no eye de prepare say anytime bi o say sojani akon ba unhia training bi abim anytime bi abenya ayi bia ye hwe Christmas yi abato ebekoso brunya ebekoso adidie no onom ne ade tu hia hoden sonko na ya hye day day sesi o say ye free screening ebese brunya obi ade ahoden kobrum tu ya de tie bia de fabra bedan no nupa o yem fide pa ho obeda fide so emu onu oba vagina no timu se bia yade bi infection ti akwan bedam akwan ayekese oba ebe mu otena machi bi so ebe steam na kama steam no nana me se ne ye ma me no mpanyimfo ni nyina ba omdi ka akwa se emaya no de sa ne ma no edge na the number ni to fato number ni 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and the Tigo line is 0275 96 94 0275 96 94 14. Okay. Every Dr. Bismarck and so ha. And of Faith Homeopathic Clinic ayeka ho asem no. Se we emfidia onmo de ye adwuma ne to nchane onmo sa wa animdifo. De wo hwehwe wo nipadua nimu no wonomo te ase. Dr. Bismarck fa bi soso na tiefo ntie wate. Eja Krobea. Eja. Fa kan we so na machi ya wati for. Good. Obo mo ehwe YouTube yeah. Myself, I could so actually I see you. Good. Prophetess. Baby will be ano. Yami Achiano. Ami. Now, the Sao Honey say, if you are going to Mumbai, sure. December, your first year, and shares our program. Nothing. Good. I now sorry, in the ministry, Kakraka. Was fasting and prayers as a number. Wow. From 1st December, I know shall say 21 days fasting and prayers. Wow. Says, yeah, and wow, sorry, Nibia, and I say, could be our baby, how be. Yana before GDB say, Yabba before GDB say, Yarebu Hua, a young Toma, Yabu Diana, I see. Tisaji, the Obi so I said, be my Mibu Hua, what's it in the more room. Wa bre ahwenema sisi anema na nya baby agina enso mu ntwa mu ani anye dai ehwehwem awofo no eno ne basa eya na free eno no sa no tumika kobofu edu maame ne ye fasting and prayers enwumre 8 to 9 1 hour pe kwana kohwe nsenkyereni good tima prophetess ye fantom ani sisi anso de o say wura sa program ni nto abene ne ho de di wachi bia aba obehu aka cho enti enko adwuma ne so said ya better enu akufi ase wa kan nyina wa boso bebre sisi ano o sha se wudidi a said ya no body no enye perfect said ya wusa said o ka utimi Johnson adane ya ji se high jump huri fa so utimi fa ase nyina but o sha se wudidi o no no bibi o home ya was some thousands bi a nyina na ewura body ni man expose to certain organs said you can say honama kwa no so na organs bi wo ho a any ebi they are interrelated oba Faith Homeopathic Clinic due to your holistic treatment in the holistic treatment na eno na kire say yemfa kwan ba koso ene sayade eno ne mama ni gym Faith nkwan na benya sade nkonya ne ba bia oba said you can yare bi wo kura na enye se yema waduro ebi ana ye massaging acupuncture wo ebi a branian detoxil enye nronku a de ye twi fi nipadua se abonya beba research bi aba me hu say ye wie anase ye festive season bi awia OPD attendance kwasoro ye nti na kwasoro they say all need to say chinyambo a ye wo ade kese bi eda o man ni ade ani je na beba ebi nso besu ye wie Christmas na ye di New Year ni wi a efu okobo nse nkofo start e trupi ba de nti akoso akodi di nioma bi a ye nioma bi eba ne sa na se cholesterol ne dosun ewo nipadua nim na ubo nse ekosisi intini nimbi said o kan ye no moja ne ntimi ndi afusani ya de o se akoma ne ye ne se
akoma ne de by force so the force and a pumping oye adwuma no cause intimi no emu asisi cholesterol asisi no enti moja ni intimi nkom masa moja no so contain some nutrients and oxygen bi a brain no kura hia which say a deprive brain tissues no with sa adequate amount of blood na it may lead to stroke cry or walking and no say no bon say nipa no kura no I trouble your father be aphasia and say trouble speaking or understanding mental confusion two bon say na no say bi na achia cause adwen no ye chambers bebre wa adwen hypothalamus your friend say dos bebre ya hodo be for say no no we bia odwuma edi enti say ebasa na brain tissue no say moja ni ntimi enko hoye anase nkoduru adwen ni ma brain tissue ni wu ewu so definitely at the stroke because adwen na we say etimi esegna moja ndu adwen na esegna enioma ma hu say ukoye say na enko ti abasa na di stroke nipa no nensa se ne apalem sa nensa na opeja kro ntimi opeja ya na age ato ne nan enti feto homeopathic ka che se wanya stroke se wanya ache safe na eba bomodien na fabra se oti hwiche mu a oba ye na no be sori etu anamon kakra se wakodi bibi na se bi obrebo ne ho aka brebo ne so ho kan se de menu ayi boss yi brebo ne function bebre within a second ejuma e die doso detox and detoxify body no from toxins as a produce protein produce by ne sa nyoma no enti if se brebo ne ho kire no problem etimi ba another organ so cause you say nyina ye interrelated ye share liver na your friend pancreas body no produce some insulin bi and glucose bi glucose no brebo ne function ba ko ne say no so stores our glucose na as glycogen enti say umoja ni mukra no sugar and glucose level ko form pancreas no e ka che liver ne say glucose no ko form enti ne glycogen na wa save no esa convert ba glucose na be energy enti say an say brebo aba liver ne so a your friend say pressure ba liver ne so a e be dey na etima ye say adwuma no an entimi ye say adwuma no pancreas ne so a ne insulin glucose or blood nim ama sugar level na akọ from na basoro no eno so e be work extra cause brebo na akofom eno so be work extra enti esa na ni nyina na de yaudie e ba utimi nya cholestatic hepatitis your flatulence jaundice bon se nipadua no why pale yellowish when so was sclera or conjunctiva no ni nyina bon sa beda na ni so eno no sa ne ba sa nipa ne hwe wani ma o so malaria hepatitis B ya Arabia more times no for consider pressure as a silent killer but me so me consider hepatitis B no as silent killer if you say hepatitis B no e sha say dan ho dia a doctors bebre e fa ne say different yare malaria mo na yi ba oba faith homeopathic clinic say dey wo kuku damfo ho a ye benya bre ahwehwem oba machines ni sisi wonom e be cheche ba bia ho na makwa ne bia me hu say hepatitis B na ye wono ansa na ebedu akire na ansa na bia hospital bi hu say hepatitis B ba oba faith homeopathic clinic o de ba hepatitis B ebi hu na ye kan say ye mefa hin e na faith homeopathic clinic me hu ya kuma oba kuma say I was ahenma kokobin 18 mu hwa wa kuma sia e wa ahenma kokobin 18 mu hwa okọ Accra so ayo Santa Maria abu ya junction so a ana okobogo so ayo American House old asida ko forubia so ye honom land managers road ye honom faith homeopathic clinic ya say how be say chronic say ya acute ade bi adi wachi ana say bible kra say mo amaso amon ne so ano na mesuemo na faith homeopathic clinic ya bi ada so bia no yemfa yemnu nketenkete no emfa machines yemfa nkan kofi mami number no bi oni en sorry number na ya didi echuma no 0244 58 38 59 0244 58 59 and Tigo line is 0275 96 94 14 Nana yadi bia ehwe mo yanso yadamo ase arofo wei eye owura Kofia Mponsa sani wono mo kyerɛkyerɛ yi one Dr. Bismarck enkyerɛkyerɛ no ma yɛte ase se ono nim de tie ansa na obi betumi asa wo yade no kyeso te yade na se afidie no bɛkyerɛ ye de aduro bɛka wo de bɛyɛ bia no ahoto bɛba aha ye 102.9 FM aha eye Otek ya no aka ya hye ne nso
enkoma ye die wani die akire ene die waso edi akire sabre ya ye kasei adofo wano nso ka bia eye enti na mede WhatsApp number no amawo wadwen kire biara fa ho mayene ya ye bebo ewe afidie so but sesei twebe na mentwa me ho kakra bi na ababa wei hawa wonamui anyanyambia yimai yimafo kra nso de nka na afa yede na yima wei de well ebia obibika nti beba yebekọ ho apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekra sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni paduan mu no afie kra na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bin abusua pomodin hu hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obia onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum Dr. Time daso minya wudeni wo ye kikim abna na wo ya no fa here Medima for Herbal Clinic asane nyina Medima for Herbal Clinic Dr. Tam daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no e de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wa sibe ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otimi sa ntem kra no awo nso wotelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wonyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru ho no ma wo ma wodro 5 days na hyase pagya no mu be pagya ni mu a kosi se wankasa sansa wo pe no na fe wagya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokra Medima for Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medima for Herbal Clinic udima for no wa obi benya wa na free ade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyaro abese wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye
amre Future Life Smart Food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichiri yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba kokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve se said Dr. Foku wa woso no ho ampa e ba se edi nubrenua hini esa yare dia doctor e dia wagini dia ampa pa o no bruwa na dia na eje wakasa kasa ofa kwanku mese se said wo hia wo bi na waton samu ntentan ono mu jot weed anase obi a woda no didi wonam obi a woda no obi na beda ho enam a mesra ya kanfo Dr. Foku Herbal Clinic fama no na Dr. Foku dia wona beka ne ho asema kire me papa de se enim na daada obi a pesa esichire anase syphilis gonorrhea awo ho asem kura ye dina ye se onde de ya kan yam kota papa yi ebe ye ntenten ma ne saka ne de kura ai wofa asem nwanwa mi ko hu ye Dr. Foku aso ye ne se maami bi a woda hwimu aye de na ba na wanya stroke Dr. Foku akofa emu ba bi aba wonante so a maami na asori agina ho a wonante a wokure obi a ne to asintini ye ne ya ne kotodwe ana afenso obi a ne sisi de Dr. Foku boy se wa menante so bi a wonu a ne pese woda dem ene se sika de ye ntimi nko ho sika kase o fa jaye na Dr. Foku enim ne dada ne de sika bi ekura wo bia wo de kwa doctor be show no amma won eduro na se kura de o se okuta Ghana card a wo ba ayaresa bia ho no mu a eka bia obebo bia Ghana card no be famu fa na wonso atuafa na wompewei na wopede ne mo twa me na me nkofrefra yarefo nyina mra firi se ye ntena se ema yade enkuye bra Dr. Foku o fa twen na wo kono bi bisa ne number wo de ama no 0242 155 935 ene kai se Dr. Foku wo pachi number 1 wo fro kai wo so be se wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ye adwuma frequency ada edi kopim fiada
Odoi no kwasɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔsɛ w'ani ku w'ani kosua ho no biribi ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ ti w'ani so hyehyew w'ani so kekaw ɛwɔwɔw ɛprusuo asɛsoa yɛ wisi ɛnɛ wo bie book mu kora sɛ wo kan ya wo ne yia mesro bra by grace eye clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abɔfra ne nso de bia wo bo ne sɛ na de sua wɔ fam ebia na wo hunu blackboard ne so yɛ o ti fa ne bra by grace ma yɛnhwɛ n'ani mfama no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho haw bia yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by grace medical center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by grace ɛwɔ Kumasi Bremai DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma renfio nipadua ne kanea ɛne yɛni Sister Spices. Abra, what did dear feel dodo? Aden, Nansen, and so quadria near your dabroso. Ninquan and a boom, and so for my napa, so for my napas. Hey, bra, a seminar no wakano, na the secretness. Hey, T, Sister Macro Coffer by, on one hour coffer Sister Spices, a big gasso. Spices are who do Sister dear big gasso, and none may hint at semio. So we'll fill up on What flavor? Fish and choir. Fish flavor. Saku consona oberia. Chicken flavor. Na so pese we stew so a stew flavor so con do beef flavor e fe se wo pedudu etu aton and one is obeko edum pampa so PZ Roman Hill Stormy Market and a Bantama Market and kan so CMB ana Okanshi ubenya bi wo friend 0243 535025 and 0279 140940 FDA aji edwadi nkratwe yatum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofo yadamwase yakoya yasaba aha ye 102.9 aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna moasoguso a ɛna wiamu tie yɛn na mo sign so hwɛ yɛn brekro na mu ɛwɔ Facebook ɛna YouTube ne so. Na mesre mo na mo yaso na mo tie sankai boyi mo nhye ne so pa nso mfama me ye nyina ye nim se nyankopon ya adomo a ochena Ghana ye to aba na uni bia waba o kwa akoto no o koto ne wo nsuta kwa man beposo constituency wona sankai boyi ekoma wo entitie ne ye so obekwa akoto waba e wo nsuta kwa man beposo constituency a tie sankai boy na hyene nso empanini ekire se onom ayeka yiredi obeba Garden City ya eben okonfa no chi rural bank no bento ne shop ho efri sabre ya ekosi se nom yensa bebo ya range free car ya eko nsuta kwa man beposo efa omanfo free amwakoto aba emfa ho se wo party A wo party B ka ni ye free befubi na won so koda na ne ekina wato aba na che so ho ato enti nsuta kwa man beposofo obeba Garden City ha bia no ben okonfa no chi rural bank bento ne shop ho na befo sa ka ibi na fakoto aba why further enquiries enchiremu bi a che medie na wo pe gisa number we na fresi se ya 0208 11 6677 0208 11 6677 o fresa na maya empanyimfo a ayesa arrangement intentem obeje so na dia wonti asie bia no wachiremu nso e dia mawo na enawie ya Bolivia Enterprise fo wonom nso na di Future Life Smart Foods no aba eye aduane na esan so ye aduru eye aduane aduru nipa bedi na wanya nkwa na watena saasi so ubenya nkwa wate wungu yade nku Future Life nuane bra bekere wo yade mu kire ye na ye mawo enuane a esan ye nuro yi bi na di na nyankwa mesrew aduane vitamins any minerals aduonu miensa ne wom
amino acids edu nkunu ne wom ye omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye nuane mu matontwom na de hia ne se wo de yade abekọ so abu yade a abedane yade brafo wo so a wo ko enkodo be kire mu kire ye na ye mawo aduane aduro yi bi na di na nyankwa wo ba ne ebehu se ye mawo future life zero ye mawo future life oats future life protein smart fiber anamo tabella wo yade ne be kire ye wo kumasi sofoline alignment ye ne multi home no eni di animhwe ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 ena we me camfo traditional Dr. Dawood enso de amaw ono ni panyinipa woda Dawood Herbal Hospital ano ene mamen kaiwo na hyene nso se nyankopon ya adom akina ye to aba Dr. Dawood se akina ese so odi na adwuma yefo nso koto aba wo mo ko se hwido enti okina de omie ayaresabia no obefa so kura san de afenuro after abatwo no na emom adwoada de etema akọ enti okina pe okina memne ya abatwo dei wo ko se hwi okoto na ba no afa so de afenuro esan de aba efri dwoada ekọ no etemu atola se ne obi ka no enti se wutie me na se yade bi akọnso abu mprempren ya ye kasai e de ahokere osu kodanda ene ejadwo twa na aba so akwanya no nie wonne papa no nhia osi dua e ma yaresa wate se wo ye obi asikire yade na edi unya stroke yade mojabroso mu hawo ana wo hepatitis B wo ye obi enemu yade sebe oba amanka boni aba ho pa o sebe nioma bi eyiyi free hoba na nye akatoa like nioma bi enya de pa bema obema ya twikom ensuo bi piepie tumi so supportem na atwekra ntwe wo dwonso ahwe yawo a wote enemu yade no eye yade fuo wonim sa so wa ma Dr. Dawood wa ma na ansa ma wa ebetumi aku bema ha oba wonim se betumi asiwa wo ho kwan echire bi di sunso asobone pa na bebre go ye ka ne seye na papa ne wo ho aduro tatahwe obeye hwehwemu obehu yade kro na ode ho aduro aka wo ye obi a yefunu mu ohaw na wanya se ye ulcer baabi atọ wo nipadua mu bia no bra mo a mo dwonso se mu nkoyie mema no prostate mu hawa ba ayekese ana ye de rubber na atum bra se papa no kumase hade se obe ma da fom bem oye ne hwienye ya ono ne ye ka kire wo se oba ne nchen a ebepeja kumasi krodua yi mu ema onu munya wo unya ba papa yi nchen pe ebepa ho ama Dr. Dawood papa ne wo aduro obeba ejeso krapa edane en kan na metro FM ni wom no sa dan no amu ana Dawood Herbal Hospital edini djuma je papa number na frɛ no eye 0244 886437 ena 0201 681 717 ena we Volta Drill Limited ejaku onu abedwafo nyina me chiachi amobɔ mu abaso eburu adofo enkrofo wo munim adwuma o munim adwuma papa se wutie me na se ye bedi bro nyai ese se otunsuo wo fie ho ye ese se otunsuo ensuo no nye nsuo bia ye betu bia na ye nsuo ensuo ni nsu papa ye tu wo fie ho ama wo ye tu wo adwuma mu ho ukrom ho ana wo ye nsuo adwuma ma ye metu nsu papa no bi mfama wo de ye twe free asase na yase no ye paibuo ni mu na ye wurase atwe ama wo de de no na wanya sika eye Volta Drill for ne nim sa adwuma no me pa chawo se wo ye nsuo atu o wo Ghana ha o wa amanone fra yen woni ni nkita ho ye betu ne ntentem ensuo no befulo wati ase wa man kwanchan fo isu bia ba betu e ma problems nko na wo encounter fra yen ni emeye blowing ye pump installation ye pump servicing problem bia wanya wo boho ne ho no ye ne aye san fato ye ho so ye besiesie ma ne ye gangam e de mawo kumasi ahojo da abai ne main office ne wo obesunyane Tachimai ene doma nyina nso a ye wo ho ye number e ye 0244 29 9520 ena 0266
432210 Volta Drill Limited onu mu ni madwuma frɛ wɔn mu metunsu papa emfama wo ɛna Hepa Plus Pavi Plasmos abato no ayam hihie wom mesrɛ wo won kɔtɔ sɛ aduro we bi akotobi ate ase ti akina wo sɔre anopa na wano no mo Hepa Plus wano mo Pavi na wano mo Plasmos na de aka ho ate ase ntibasa no a ɛma well being no gina yie apolisifoɔ bɛbrɛ nsɛntwerɛfoɔ bɛbrɛ asogyafoɔ bɛbrɛ immigration ne prisonfoɔ bɛbrɛ wa wowɔ bibi titire yɛ ɛwɔ abatoɔ yi mu no mekamfo ma wo sɛ nonom Hepa Plus Pavi Plasmos ɛda no bɛkɔ na wieyɛ no na wogina wo na so pampe mo a moyɛ political parties agentfoɔ no monwurawuram na montoto bi party leaders montoto nnuro bi mfama mo nkɔɔfo no nda bɛyɛ a wɔnom na wɔn bɛhunu bibia clear wate ase Hepa Plus Pavi Plasmos wa wutie mi a won so yɛ Ghana ni sɛ wa ma wapom de ho ahia wo a wo bɛda akɔto santena kɔ akɔto aba ne bi ha wa wani tua sɛ me kɔ akɔto ama party A na party B ne beduru hɔ wo na ada hɔ yi wo yɛ ho hwie nye yi wo bɛda no akɔ enti sɛ sɛ yi a me ne wo ka sɛ ma na ma ɔto na ko wura drugstore pharmacy over the counter herbal shop bie bewo mu na ka sɛ opɛ Hepa Plus Pavi ena Plasmos die nti a me kanfo sɛ adroi ɛde ama adasa ɛne sɛ wonom a ɛyɛ well being ho adwuma ɛna wi aminu aba bɛn na etie mi a ɔsɛ ne menses ɛmayie ɛdro we so nya bi na sɛ onom na wo battle with menstrual issues a wo bɛyɛ okay obi wɔ hɔ no mo si stroke akame ato hɔ obi sɛ sikyire yade ha me mogya broso ha me obi sɛ me die mini atenka de be ma de aye mintimi de ma tenka ate ko oboa atenka na ani wo yade de me oba aye mintimi hu ma kra ho nyama oboa o ma akono papa watenka na ate ko wo yare masa bi nso a waye mre wo mpam bi nso a infections bi na eye osade no dwene wo well being ho choose Hepa Plus Pavi ena Plasmos na drowi ebe mo gina brane ko pebitonom frɛ yɛn wonti bibia ase a yɛ number ne yɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 o ama no ne dia for address to sa number we so ɛyɛ 0542 807 907 Midima for Herbal Clinic Dr. Time Daso Papa no the time beto yade so enti ne friend Dr. Time Daso Midima for Herbal Clinic Kumasi abu akwa agogo ene ye wo Midima for Herbal Clinic ebibiduro ye de betu yade no ase enti se ye hepatitis A B and C ye stroke nwodwe ana kidney mu hawo why mrempem infections etetew o low sperm count o prostate aye enlarged o power e ma ho eye pressure na hernia stomach ulcer na fibroid diabetes ana wonsebu mu na enye Midima for Herbal Clinic papa no se what the time beto yade ne so yade no a wode anante wode achinchini na no yi ama no bra no mfata mo nto so ebu akwa agogo ene wo ne number eye 0244 774282 and 0245 61 6336 ofresa no meya ye beje so obadia agra ya lanchi bronya no say ya say abato no ntina e ma ye nhye da no odi ma abato no ntwam nwie omesenko yebedi mo ye de kra yebedi Unse kura wu bronya atmosphere no ayine de wada ne de ayine ho na mu ma se ne ma anka adwum no ne ade na ye behu hu no ye bebo no na say akoye na ye sori a mebobi ye ma wo makosi ukuada de ye ne omu ne yi bi efiri wo no de aka ne ye abato nko efiri bronya nyom nko efiri wo ba ne de ye bronya ade nyina na omo ha ase ende ba last year as I had ma papa ye hu so as a last year look for no ya de chain foreign for no abuchire for no ya no afi we o mbete o madi sa o mbete o madi oh yeah sure
akrama bitrim na the course na mi nya ne de why not on beti wo madi na nasro de oban wo kra mete ne nka ache unim za na no wo be sende me sa wo sende me message de na nam say hey as of body on se mete ne nka ache te ne nka ache on se no ya action my pal se si ade sana ense o de afi we de ense sign mama won se misa kwanya wa ba ya isai ye chale won hwe no me ho ma me me tena to de tena so o de busa de o pese o busa be kona sum awura me pese wo ma me ense miensa ebra wo ne boy ne te wo no wo ye wa na wo mpe kora ne ma miensa no wani nye ho ba chomedase ba kone se one oya ade na ukoka ohunu ho se o skant no ombu 2 okwa brochi a no wa form sentence bi a ne memfa na one nya yaka na okọ 3 ya edwa na adwa no wa sole fimpa so abeda ho na oye course na offer from girls ebi wo ha obetimi de aka ho ama me ne ma no wani nye ho no ebi a na boro me ensa ba cho ya onomunsa no mun sans na wakoka ene obey ya wa ma wa paba wa boda wacho da bi no tie o moda wo hu no na wo mfie sei wacho na wo 20 years 2020 na ushia no corona time okay ene obo wo wabusa no neoma boy ne de ye no no mpe a ma mi musa ne se wo nso bonioma miensa na won so de ye boy na no wompe why number 1 de na wo ya boy ne mpe me hwe so obenya bia okay ebia maye aduane ama no aduane na okan no manye eno ama no nti oba ene otimeka se ondi aduane fa kosi ansan bebre aduane o kaso ope no onye no ma no kase ope fufu na oba ne maye emu ompe eno ye baako afedi ebiem ne toso nso ye so oba kwa abrochi a na oye sane nyama na oneme yaka by force na mekoka pe oneme kasa bie ma until say ya panachew ansana wajatu okay ebi ka ho de wo ye na no mpe ebi ne se oye sana se ekopa na chewa on abon se obo da lilumbanyom na lilumbanyom bi wo se wati ase na obo za nyom na se yakuti anyom na mzuma ka se oh bra we die e se o bo am oba foforo ya die anyoma bo tournament pacha membo to pacha me me ka sample no that ase nye bibi sanete ambamcha mo amuti anyum we ne tatre se na nka me hwehwe me nka sample no that wati ase na sa anyom no bro ati ase ne okay obo to aso wo de opeso bisabio to sa anyom na gonza me ebusu ya 40 kanim akopa na ache owie na wampene so o se o me fa nchemo ti ye kwa na etike mu kwa na obo sa anyom no me ko kape ano de ma send me case kura mo ko pache ono mote wono ane ka mu na ko pache ana ya na okusi mo ye ko fie na okusi yenya enti wo na wabusuafo akọpache wawi ono atu ni ka esa akusi wo ni wabusuafo ambe pache ono enti ebra mo ko ka no mu ene ya na obo sa anyom no pache na me ko kape ya na akọ ka sei pache me say enyu wo ya obo idie say ekuti and because already na ya a chapa no wan jantum nti wo bo am oba foforo na o ka say o kan say bebre oba say on the better lo sisi a ono so mfie be say pacho o say nenum kasa say o 36 years 36 but o ku adwuma mu no o te so be ye no 32 years is why in 32 you was say ade obeku nenim kakra so wo sha ase no na wo de call sa okay afi yenhwe ususu se sa bema we unya bema bi a wone ne se biu e wo abrabo mu ana mpacho nya bi ususu se obenya bi sa wo gidie se obenya bi
de wote se no ana de wo che no ne osen no kra woni obi adi nkomoda ana wahia obi a wanya broken heart da Mbacho Dabi woni obi adi nkomoda ama boy bi a show no ama ne boy na hu na sinitrase wahu bi saada wati bi saada Bacho mati bi da but nyanka sa me family eden mfa wani hu bi se boy bi jae oba bi ya enso ewi ase no afi na ohu na na onteme hwe ni mpre ususu se betima si sa wa bra bomu ana ebesi pa ebesi wo ho na afi die be nti na wo se ubeku hu na waku wono nso so nyo ye no na eji akoma da eji akoma they say your friend na wasi 2 billion wonya obenya mu year 10,000 ye 100 million wa obeka ni say Pacho 100 million pay ai Pacho menje onye 100 na say oma 20,000 ye 200 million so Pacho mpese on sa time na we waste wo me ho no but am dey go school into start can enso half mpo okay any wakasi obehwe school amu awie media school no so say no na say ya wo ya say enka wo kwa no amu anko say ya ne fra was yo empa ho 24 years de metimi mehwe na akopim so obewie eno so the ultimate media fine and you obejai bibia amanaka by trying sao no okay akra me da se mate menso me da se matiefo ne madofo made shepa monso mo adwenkyere bia mode aba no na ye afofida enti esese me ma monso mo kwan mo ma mintie monso adwenkyere kakra na Krobea yey ima aha yaja mima mu ani adwuma pa one wabedwafo mu ye Yankopon onhiramu ami omama kwatenti ani ahoden nanana ani die ni ahobrase kwan so minsada minsaya minkoto dwegu fom asem ya wudi ya station we wo problem we bi sa pepe ba me de ani de oba no maye ne ho ade nana mabo oba no ho ka 800 million nana ti asem we no me pese mi bisa mo se mini Ghana e wa quantum enti ani di mo mi bisa mo se e kwan be na mo be fa so a mo be boa me ti se abayo ne se onware mi biem wa mama tontoma ma ne papa mato empaboa ahene ma akampaboa ne ho ko blu nwire ene kotontoma atontoma ma ne maame ediska ka ho kese e person di mi hu se case no betimi a handle case na eni di mu ma mi hu na e mean start sani asem no na asase ni na atie na into ho anamo na onwale mi bi mu a enema mediama na busuafo no on refound no man ni sika me di ye no ho ade bibia ama me na won fa no no onko ma asemo ano me titi ya me da se bia ma ho ajafo yi ne me kasa free be paase ana be ma no e wudini obetima kum nipa de wa ye gen oba wa akuma paase one watena be sisa amri wafa na chi akoware ana gen akuma penti misrew mumfa ne ma me nware no amizumi hia oba oti se ye madawruma gen akuma penti mumfa ne ma me ajafo yi ne be paase ya bie ma ye tio na minisko na zo me wo do ma girl mumfane mami. Good afternoon. Makase free pam so. We dey the gabi. Again asem ne dey ya pa. Se boy no went scan dia. Papa anya hwe abone nya hwe. Urunkunu he no amfa no ho anka ho. Ata se. Se boy ne na again ye ne sa. Obono ho kana again jana. Ada so bobone ale ana se obekunu tigane de mani nkunu hu bi na openo so a won kana kure se de o yese o toto aya beze a won peno na wo hia sika no
wade no wanya broken heart open ntina wo yesa ti o ye ne sisi na aika so wontimi nya again no me fa ti dan de wo hia usika onsumu na fa pe bibi sisi 24 de wunyini ubetima ko school bye de asɛ ne de asɛ de aka ne de emo ho ban wate ase de yi bibia fruitrim na ko anim na bia de o anim kura ne so bia no anya obi kura na ono uska sene sai ma no obekrokro asiri sai ma na wo kan why ti show ho de nyehwe Kamini ni wasati mai kase free anumanje pola sipe ye na mamira upa jano kura pe iske bi ma no mfanye djuma na pattern kra kra bi mamira wo de ozi teso no mamira kra Krobea wadjuma de futu papa de ho kumasi be bia ni wo ra wo kra Krobea na Yaw Asante, good afternoon. Staying me free kwa. Hey, Krobea na Yaw Asante. Dey asem nso ehu pa o. Oh, na de tina be ma no yesa. Obi a wo na wote. Wako hu na busuanfo akototo niema. Wafa akira kwa ware oba afoforo. Mama bi nso ye nipa boni pa o. Krobea we de yesremo a. Momo girl na wate. Na se sikana wose wo jeme de. Krobea monta na chi no anye we de no kwan so oja America because wabu ne kwase a. Edenti na wo yesa. Oh, David. Yes, ya na maybe na ya na ebu me makwase abete me bi nso bu makwase apa. Krobea we de yesrem mu girl no. Why me da bye bye. No Krobea. Good afternoon. Where? No more papa. You know, I don't know no kure. Me so me kwa me wobi. Mo bi kura no kure. Gano no dro. Jo hu area. Yes, a very heavy. If you also saw depend passport on no coverage, no draw so deal passport. So until we deal ya, we will say would no picture, no passport so bad, no draw no more. No more check your airport there, own name on. If you for name Baba Hon. But one Casacasa fear there, okay, so they will name. Good afternoon, Krobea. I come back to Tuesday and make a free medical old police house. And I'm about to again a casa quatch. Say, again, man, we could be man will do. And I'm saying, I'm one on a when say only crew in the Mabon, Yamisha, my human way. Nana Krobea, Mamma, some of your pa moye, Miss Samo, and name of the bois. Oh, Juma pa moye de bois, 1 hour so much one. Ewura sema we are making part ho dweme na sema ya pass mo boa no na de me ka ma meretu e ma ba wa mosi so enyina fo se no kwasem ni ne mema bibire ho no ma mo yika na kre na ma fa kwa me be so so se bibire abrabo enti me sro asem we se de me se asem de ba mo nchen a na ba mo ni mo a mo hwe no mka na de ye akre ye no mo aba ba we na mo hwe na mo ma de broken heart a kire nyina mo no ka wonya abotoye mo na fe wonya nfa hodi na so na ato aba wan eya good afternoon you say one here na father ndi the crane bitiu pa do futu so bon bela e boa me pa won se no boa me sa pe wasem father the wasem pa Asem Beba Dabi say my year will record ada atum fon se na bia asa bibia mete wonka abibia mete wonka ti na ma yam da atum po bi frame a na ba bi frame bia wo kasa na eba silu pa mta wasa nyame nshila Nana Krobea, good afternoon. Ede edamasi ne tembia futu wa mudima yesu edi boy bra. Nana Krobea mi filimu pa onu ukri ni na Nyankopɔn hyiram tembia modi futu eni nyasa edi twitrim ayesu etinya bi de boy bra. Na kreni gano menkwa madwindie sebi onim die
onda nyame ase emane han ya de ba man han bebre Yakopon enim de oye ebi obenya de o chance amane hwe ebi ese wanye sika da bi nyame bi nyame so yi na afri bi mo amane empre ho na ne de na nkwan so obi de ba na wi abi de ba na anapa abi de so ba na jo nti man empre ho sebi ne tam do a ebi a enkwa no ebe no nyame hye echen wi ha me so kakra me oka no na ko Asem busase na den na mba de tembia no mbema na mbema bu mu kwase na ye mbema so mbabu ye kwase a yetimi di ba na ana ye mbema de ye de nyamimbo ya na ye nka nipa ho ana asete mbe na mba na si mbema sisi mbema so yesu ye hede mba bi di afema eno nyina no mbema de mbega se enyansaso mayu next time no be hwe hu yi aha ba se de no ube ti onhwe na ombo mpa na nyame fa ne de man wa nyankopon se nyankuru ti de mbeti maka no okay ma men fan free one kasa so respondent fama wo yen ya haikura no emema bebre na mabu wo no mokwase a sebe de sefata mema no ye gide ba wo ma me ma one example oye muslim be ma okọ ware muslim ba omo so omo de no ye kano ilefe obo ade me bo asa no kano ya be ma na toto sa lefe di ama oba na ye kwa akọware no aswase area ha ya o ena case ni siye afe wanya anware me o kwa akọware ni pa afro family efe nso ma me a eno nso adane asem ntentem no ga ni dimrika ni na busia omo ho poi no omde ni omane bai say ye be ma yesisi no 1 2 be ma yesisi no na no afidie ya so eno kra de ye oba no ne papa ene de boy no ba because there were some sort of threatening ebemu ya oni oba hyehya aware ne sofo ene pe ge ne de ne ma boy no enioma bi ana ekoso omo oba na sika man de kototo nioma afedie ye ya yebe ware ne yebe ware china saa na ade na dane oba ni ntumi hyebre afedie ye o se menware bio nioma ne nso koya nioma a wodi ska ma na oba no bubo odin se saa nioma we nam totoye no enim ene otam nioma de ko oba ni fie se onso munye okwa akopene nioma ene omo de ba ha ene se ye ya ye ka sei ye kwotena ase enti ase aye adwuma nioma de aka no be man so oba ne nkototo mfa nso so ne ka wa bo mfa nka ho wa ma hyebre se December ya mu wo mo de ba me de be ma na de ama no ti hai emema yesisi muei monso mamontna ho ahaidie utumi de ba ayi owura bi nso ye voice note from UK o de ma ye ma me boy 800 million enye sika ketwa so wa ware ge no na sei die na abentima na kasa o de oni eni ngita ho na oni ebedie no eno na be kire wate okay na abrantie no a abaye ide na ba no anamontio ben na matuo ede afa ho mo mamente na ansana no trase na mintie anamontio say jataba akrabako very good say ya me ne wo ka say abrantie no anani busuani bi wafre hwan wafre abrantie no ma frɛ bɛma no ma frɛ ne papa okay o frɛ bɛma no de no kan ma mini nkan hu no ansa na me frɛ no ma frɛ ne twice de di kan no de o kan ne sɛ ne sada nsuo mu a wo ya de ntimi ma ne few minutes obɛfrɛ me back na ye 9:40 something me twena kobot bura mu 12 ya 12:30 na me frɛ no mbisa ne sɛ ka sɛ me ntwen no wo yi ni nsa no afrɛ me no so sia de wo ye adwuma enti ontumi ne me nkasa o betumi ne makasa kra ye nwumre ba beginning no me de to na nim bo abaye din o so onim no tinko wi a o ne me bedi ho komo me so me ye be ma sɛ ne ono so ye be ma na me sɛ we nye be ma sɛ ye busa ono na yi ano good and I say okay the me man break akra and say me say friend na so wo ye adwuma na o cheche ne kwala nse o munye mbi prane ade ntimi wo say wo ye adwuma okay to wo ye say nwumre ne me be kasa eno ya baako timi wie na me say da bi ma me mpe abusuani
ye idane maame ne papa na me nhwe se metumi ne omadi nkomo na asem ya beto omanim ana na beto omanim nso ana mo ben ana wo no matu di afa ho timi nya ne papa ne number ye frɛ na Jadu. Okay. Ana me frɛ Jadu utie ni kasa na me se bia wo yare but e kire wo yese utie me nkasa ntimi kire mu kire no so eye no kre abeto nanim ama ma de akwa ahimfie no kra na mo koye no mo twa sika bi to ho ma oye dansini se omutua bi e de ma ba ye na aka bi ana ne back no eye se akwasini ye se obetua nti efiri ho ne de onim se ono matua na se ontua ye ofre ne ba na ne ba ne mfa ne ko bi ono papa no ofre na mfa ne ko bi nti se aka ne sa de onim no na me se okay na ye pese ye hunu se abeduru nanim as papa na dia na mo no watu dia fa ho ono so akire ye se na se o se ofre no mfa bi mu dia ene ye dia asem na e ba afidie so ye wie a emu ana montuo no ye beto aso na o se yo na nka ye ntwen ne na me so dia wakan tobo ye dia wakan ye 1 2 ena dia abrante ne nso aka na nwumre no eno nso ye enti wonya abotre na ye ntu ho ana mo ye besi bia ne be na sese a ono de o yakokora emfa no ho sa ye ne ban ntiase tie ne ban be din komo na o se das na ye kasa no na yi be one something na me say number be frɛ papa number ne frɛ mana ma ye bizinti me ende no ana me say number fo frɛ me piki ye no na o kase ye ni nua ba o papa ne ba no na ni nua ne akwasi no ne papa se ya frɛ no e di asem na me say okay na me nya abotre kire na asem ni mu nyina na o si saade a ni nua no so onso ni be di nkomo nti anwumre na ofra e bia positive ayi bi betumi aba na me da na se ma me nso me na wase good abaya twentwen so me modua bacheyo ate bacheyo na wo 50 million o je wo de ye dey pacho 50 million no meji ye no na ndo me di mechi no do so pen bi edi wachi pen fu edi menim se me na papa efimu ti me ko fa pen fu ne me busuafo kakra ti omujira na me si o ma me fa we mu me mo bi a 10 million ti chema mu na me po me 10 million pe na me ko to my accounting ti me say 50 million now je no chema mpanyimfo edi wachi ko e say be ya next time na be come o me di wachi ndi u chema o mo okay atiafo mesramo me tonfie se utie me enawie yi a me wo 6 bedroom house ya ewo krom pe eye krom finfini 6 bedroom house ewo 1 master bedroom ewo wardrobe room toilet and bath ehihyehyem esan wo other 2 bedroom each ye bia nso wo ne toilet and bath ene san wo single room a eno de ye self contain ewo kitchen ya safie yi a meka ho asem se me towi adofo ewo atwema kofodua ya atwema kofodua ese odi free apropo janhye ko sofu line kwa ne dem di traffic ne nje kwa ne dem ewo atwema kofodua ya eho ne fie ne wo eye kumasi ye ya o atwema kofodua ne ye kumasi ye ya ebo ne nso da fom negotiable and very cheap sama dinki aka kire onra se obi nton na akokọ be de kwa obeton no na kire bibi enti wei akokọ be de pa na ye ton no ebo ne da fom wani je ho sa obeto sa afie yi a mesrew this is the number fresesia for negotiation now ne yen kasa number ne ye 0241 198922 0241 198922 and 0547 01 9763 ofresa no ma we ya yabeje so na yene wo adi efie ne honkomo se ya me ne wo ka sai de traditional Dr. Dawood ne ba no Shadrack wabedu na wo ba se yi a wani tua se edro wura ne baninie obe cancer mpa ene de akere yen Dawood Herbal Hospital adofo omo wa edru Shadrack
somwe enchi ahwefo ne atifo nyina na yenkai wonum se ene fiada se de dru fiada bia ye no Dawuda Ba Hospital ene Dawuda Ba Industries ebra ye ne wonum hia ne ye chapo mu de mu nsem ebre na so na ye chi obia no ne ye kai obia se wonya ma Dawuda Ba Hospital a bomodi ase obetu ana mo aba ebia na wo hwe ya na se utie yen okọ ye headquarters ankasa wo Seri Asanwenso memenda koko Abaji Krom kwan so eho ena Dawuda Ba Hospital ye headquarters na ankasa wo na Oba Asante region so dia ye Ba Asante region che akra na so ye ka edomo a amantem na so yes na edikafo ene ma bibia wenya be say 73 years akra ordinary Thomas from say doctor ntiti aso ontiti aso na doctor timi ama na kuma o enye sebia ne ba na kuma etimi wanyensan de a bra ne ba na bre ewo nyensan ho na ene na kuma anyam de a ene odru consulting o se doctor me de ntoma se ho tietia so me de se odi ani munyam eti de ka che obi an se yare bia ha obi ano no abomode atu anamo no aba adweso krapa ye wo Old Metro FM ho abrosan na kene na Metro FM yemu adwuma no eho ne ye wo ye adwuma joda kopem memenda anopa no nso na akra doctor satenase nurses nso ewo ho oba de we behwe wiye adanse nso ewo ho bebre ye number no wo hwe TV a hwe screen nase your numbers in go so would you take Sabri nso a 0244 88 64 37 0244 88 64 37 akra de enti en me de Dawood ointment ne Dawood 360 capsules abai yenhwe yenua ba bi a ye chia amanonifo nyina odwumadi woni e wabruchiri etie pa esan so hwe na also o Connecticut ewo USA na ne yonko ba bi o ye adwuma no o ye Brazil ni na Dawood 360 capsules ne Dawood ointment akoye adwuma ama no o se ne yonko no se ne bosume so a akra akonwa se kro ntiment na se o se ne time na e be so pe ne ama na holiday ewo adwuma mu ho na ne sisi nso no na oye ne ho hwie nyeye oba Ghana last year September mu ho ena odi adui bi koe na o se okoe no wa hu de ka no time no so se ne yonko no ne bosome ne so ya ohwe yawa a ofam okofie kohwe no man Dawood 360 capsules oyi ba akoma no eno man Dawood ointment o se ode man no nze abrofo de ana omo nsede nim the traditional medicine no o se ode man obisan se adruben enie eno so onom nti odi kan yi bi nom amamre nti eno ode man no akra unim onum adru no onum Dawood 360 capsules no o se na de chie the next day ne nansa so no na ge na ba adwuma obi ayama holiday se dru ne bosome so ne men's time so anana just ye man holiday till say obi frim ne 3 days time na ge na timi aba adwuma na adwuma mu mpanifo bi sa say aden o say I'm free ohu bi da kind courtesy Dawood 360 capsules powerful na o say chese eye ne wanwa ma ne yonko no adwuma mu ye obi awanwa enti nyame ya adom a Easter obeba Ghana na oba enso de obetu no bebre na ode akọ esa sisi adwuma mu ho no enkrofo kra che ne ska free enkrofo ahase ya mani sika se oba we ba o se me peten we ba o se brem 20 no se get na friend ni Chrome Brazil na nabusuafo de da ye gbo no akura minimisa wo no beba Ghana enti enne obi a wo hwe bia no baby a wo bia no se usisi na ye wo ya untinim emu twetwon edu baby obi wa na ne nsa ne nan ne titiri ye nua ba yi a wo Connecticut o ye Brazil ni enne ne ho ato na azia na busua na adwuma mu nyina ni age no ono ne sisi na e ha no ene yawa no ofam eno nom capsules yi akra unim o sisi an menses na e bakra what adwuma mu a wo hu ohu se ne bosome kra so yaw ne ko enti se wo ba bi yo ya usisi wonsa no na ye utitiri Dawood 360 capsules wo de anopa no miensa anopa udidi wi a enwumre no ano miensa be ma mpo de
Akra ma me fa your number no ma hwefo. Fama. Any atiefo bio. 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Bema bi a wo hwe. Unya kube nsu a. Yetopa yemiensa. Nafanom. Akra de we a. Me try dey make chuma body say. Mama kai wa say. Me di kube di anyini no. Di adwan no. Me di kube dwane nsu. Okay. Nam de nom. Me kra dey me nom mienu anopa. Mienu awia, mienu anwumre. That's right. Na Shadrach. Akra kasakwa. Eti ba bia wa ohwe bia no. Enu nso drugstore herbal shop. Ba bia ton ro bia obenya bi. Ointment no nso. Okasem no mpemu adwuma. Fatchi ne beko. Bere de sra betin da senanka. Powerful. Nana, yenu ya be ma bi freye. Na ose wo watu nso agoko. Na ose onya motor accident. Be 7 years ni. Ne nsa benkum na problem ne ba mu no. Ifro wontimi nkoa ne nsa ne mu ensi. Ne duru tambia yawo famu no akra. But ne Dawood ointment. Amotimi ride moto. Wow. Moto no otimi san twi. Afe ne nsa no otimi de konechi eye bibia. Nana, oso obi o ye nifa enso na niam asesa. But ne Dawood ointment. Am accident onya ye no otimi so wasi ne dadel. Akra obi a ne honam twetwe no. Otse yawo ni nipaduam. Amotutuo pa asasabro. Wedre Dawood ointment. Good. Edre enwumra anasa anopa wo de srebi. Okoda ti bisra wo ba bia ye wo ye bia no nhehye ade be chena ohwan e ball se fan sanku yi ho good me de bre bia me ka se ene capsules no nantebo. That's right. Die ntine se o me me to paye no now the ointment no ni twitwiwo e na papa bi kan say doctor ye de be frɛ no twi na me mene ai ti wo twi ointment na wo mene to paye no nokre na wo wi a ho me madware awie. Yes. Se me de srami ni padua. Yes. E bo me de dead na de dame. O toketa so a. Me kan fo am o ma ye adwumaden. Mason for drivers ye dwom ye maamenom ne ye papanom. O de wakwa aba no. Good. Me me to pa ye ni bi. Good. Na fa ointment no fasra. Na o de da. Ade be che no. O ho de den. Bere be de sra betin da se nanka. Enti adwumaden bi a wo ye ade na be ho no. Pompo na be bo. Obu a pimples e won nim pa ye nim ye nua ba ma bi e ko wasa kropon o se oye mumu na e chenko akra wato no o se na pampam apa e san fu nwi pa akra da bia jo heart na ye duro no wayi ne bag o se doctor me te mo nkan nura e wo radio so am say na me ba ba hwehwe mo reception na na nti wo ba bi ani nwi bubu ana ba ma bi a wo bonus e wo mu no bonus e wo mu no ma me di okon hairdresser unwi ni ye enwi no owonkun bi o brekum say ye nua ba bi confess wo ye hairdresser o say doctor munku na menwu wow na wonim watete afri container nim that is Ghana name for you and I'll take kakra 5 cedis or take kakra extra 5 cedis or say doctor enu anam yusu wow e boa me pa enti oba bi ya oya ade na ho no e Dawood ointment fasra na wanom topaye no okoba bi etunro herbal shop pharmacy over the counter Ghana ha ba bi a Kumasi Takra de enkran or the okwa also pe Dawood ointment Dr. Dawood ne topaye no 360 capsules and then the ointment no eno eba boa afi Dawood eba hospital so akra adanse no bua na ebuso powerful enwanwa obetime ba bedi adanse bi na wahwese duama yaresa ampa akra krobidin wasahwi krobi wasahwi e friend ya mediagro ye ba se ye be sayade ye be toa de dikanfo ayeso enti yare bi e ha obia no toa no na bra edwo krapa ye wo Metro FM abro san mu a nana sisi enam yare no e ya aginsem emrantie ne mabuna ya ho dwodwo mrantie na fam pese ene ma e pa wo akra ya wonuro ya maye nuro ne yesa lady bi bai o say doctor me call baby me yema maduro bi na sabi me sa sabi o mi yimframa me me kunu yimframa doctor it is sabi kan sabi o mframa kra apie ni o akra na how much more
but en ye nua bae nyame adom apa ho wow edwede twam ya no ne kunu bae wow enti oba bi a wo hwe anase bema utie ya enam yare gonorrhea syphilis chlamydia and effect bebre nipa because eba gonorrhea ne per se no bacteria ne ye Neisseria gonorrhea eba etageti wani ominim ena wo ye bema wo bema no wo urethra ena wo ye oba nso a wo ba nim ema bebre oba bi woni bema hia na nsuo na senyaba akra gonorrhea timi koso saade no obi woni bema hia bema woni bema da no wote se ye ne ya wote yaw adie nso nkese ye nigie bema bi won ho sane na bema bi hwe ne ho sane na wote se ne ho asane no bo hu nsuo bia yes obi nso ho no oba da but on feel say ne ho kra sane no ehonso na ede asa ehonso na ede me ka se me ma ade ne ho panye fili oh akra ese na uwia no ahome na o de ada na bema otimi ye ne yie no owia wotimi data say mojadro bia no e chance ade no to no but ye kese nana bema bi wa wo hwe ne bema no fon wa na efon esan syphilis and anam yare adechi ade esan bia no obi ho ne ho kani nhia mu kra no ho timi jojo nana ye kese obi ho a edru time ya gonorrhea timi ma wote wa hu say asa mamman bi ade bi nam wani so aye man bi gonorrhea timi ma obi kwan ni mirimu a betima mo kakra no wayi ahoro wodidi afacheme tima o minimu o say edru ba bi a o bo so ho hyehyew nana oba ne menses eba ote yaw ankasa na ya setimi we no be ma timi jonso etimi ma jonso bebre enti nya diabetes nko an etimi ma oba na be ma jonso bebre oba sabi edru ne bosom ya nana etimi yi ti sabi ye twa abo ati edru ba bi kra etimi ma pampan ebam areho timi be ma sabi o testicles o hwa no aba ne timi hono etimi ehunu ne mu ya wo ya o jonso aya de ye common ema mema ne se me jonso emu ya me ya me be mu seseme enne ye hunu se bia na ye gonorrhea yeah but edru time bia etimi ma edru brebi kra wonsem sei etimi ma sabi woto otuto kro kra etimi ye wo hene etimi titian wo beka se koko obi wo kwa ejanan so a mind bi ba ya so ye oba se doctor koko bi e ha me no me ko sabi toilet so a wo ba wo beka se abo a ye twenity moja ye hwe na ye gonorrhea enti obi wo a obre o saati biem sa nipa na hwe ya omra ya so ye no wa dweso krapa okay akra ba bia wo hwe yefra na wuti oteki bia no wo be si kumase ya ba bia ofra ba bia wo be dru kumase ana ba bia wo be dru kumase bia no fra dweso kai okay ofro ka na catch driver so wo be si wa krapa okay abrosan na kan na metro fm yemu adwuma no e hwa na ye wo mame number no pre number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Voda ni 0201 681 717 0201 681 717 yare bi ha obia no to anamombra na yebeboa yada wase eda hwefo ne etifo nso ase mo ane kasa ya ene wonso wode ababesom adofo mo atedeye de aka eya na montua mo betuo na mo ne traditional Dr. Dawood abompunimpu amanaboawo ena wi Latus Enterprise for nyankopon hiramo se wutie me na so obakumase adum aseda house kwan so a Latus Enterprise for yewaha na yen ye wo PVC pipes bent any fittings are very modern quality na san ya affordable so wo package door paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot pumping machine any nyoma you see ewo bathroom Latus Enterprise na de ye modern na san ye papa no o de ma wo me pa cho ni no manie J open pato freno 0242 61 65 85 0242 61 65 85 we 3P garlic mixture piwak natural health if we drew way natural garlic wom enti sa wono mo a eboa circulation blood circulation ye po bi ho beda sorry o feel very weak e woni ni padua ni mu
onua se wonya sa duro we bia eboa wo papa mo pressure wo soro wo form ana se o cholesterol wo soro immune system no very poor enya dwuma yie obi kura de na pode na poso nyina ye de ya obi nso wo hwa no ahonho no onua ba onua bema pe 3p garlic mixture duro bi na bobo na duro ne ye baby atu aduro bi akwa abenya bi frɛ yɛn wɔ 0248928824 ɛna 0201000021 yadeɛ bɛkɔ herbal enso ɛwɔ asante bɛkɔ dominance